Good day. I'm Brother Eli Soriano of the members of the Church of God. Thank you, Komamo. Within the Brother Eli Soriano Free Members Church of God International. Now, me return south from Abayam Pipe Ase, the Biara. Yababom Paya many pagina. The one that will be a seafan in a briar fire when he hear you. A briar day upon dinner and she shall be to say, and Saho for a hoho. And a pomodine and Kentony. Said the boy home by a free a man home reimu. A drubiara ni horn more. Anoyie tumi wo musin Nyankopɔn na ho banbɔ ne yɛhia wo Nyankopɔn na ho banbɔ sina bregyina ɛmfa wo ne ɔsom anaa sɔre a wokoro na yɛn ɛyɛ mfrɛ a yɛde frɛ nnipa atwa yɛn ho ahyia nyinaa wɔn a wɔdwene wɔn abusua wɔn namfofoɔ adɔfoɔ ne nnipa nyinaa daakye ho yɛma obi biara akɔ aba na sɛ mɔpɛ nhwehwɛ mu pii a Obertumi ahwehwɛ description box ni mu na baabi obertumi ama na yɛ ne krataa yɛda mo ase bebree ne yɛde da so ne sɛ yɛbɛsan ate mo nka bio Nyankopɔn hyira mo. Kabutihan ng Diyos na kumikilos sa ating magkakapatid ay hindi kailanman napapatid. Ang Members Church of God International, Members Church of God International, anasa MCGI, at also Abua Inipa
Boa nyonko nipa wa wunyehia mu. Kasi wana wa barangay San Isidro. Ana Satpat Katabato. Wana ohwene ma ene nyonko fu adada fu. Isane na yade owo no suonti. Ayene butayenti a oja no ko hienti ena me free. Me yere ne mentem tete ye fo me yere se. Me so ni mfasuo. Anya hwe no me man wanyini. Me ba ya ba kope. Ono maye miensa. Me na me sa me tete nkwala no. Na abro me yade ne ba no ka kire me se me so ni mfasuo. Na me ba ana boa me sikasem fam. Na so no so. Anka sem betumi ato onran kasa ne nu. Menya 350 pesos. And no so isana se me wa buche me ma won ma duane enti. Ene de meto aduru. Atoda no mamu adene. Na so ahia se me ye adwumadene. Me so me berɛ. E wo sasabro. Na se emu ye dene mentumi nya hwe. Atoda awose mesrepe. Da so Angelina of Free Barangay and ono nso eye praye. Okunu adwuma free ne nsa. Na isane ne sika sam ketewa binti amo ne enchene anonkwa dɔɔso ma won si opedi enya so woto no fisu anasa milk ama ne man ketewa. Atada aya wo mu ni enoma de bɛyɛ aburo. Esemanya adwuma metime mmoa me kunu. Betumi mpo nya na so yɛda Onyankopɔn ase bebree. Ose Onyankopɔn enya ayi ho. Enya mo na satada enya de besoso. Capriano ne Angeline omo ye dipa kakra bi a won saka enuane ye free MCGI free store. Sade won mo sie no. Ade a won saka ne ayemwa kase. Betumi asi won ahia de nan mo na kakra yɛda mo asesem de nhira a ye saka free MCGI nkyɛn no abraye. Ye mo wakase mame. Awuseminem sisie. Na beda masesem de no mafofra ba bɛka ye ho. Beda Onyankopɔn ase bebree sɛ ɔde mu adi dwuma sɛ akonde aboa ye. Ye ni hwe. Ayesra Onyankopɔn sɛ wɔntene tene mu. Na wɔma mo makoma so ade. Abotumi aboa wɔn a wodi didem. Onyankopɔn nhwie na adom a abu su wono enwum so. Na modwumadie no matumi anam so du nipa bebree. Nkyɛn ma boa wɔn a wɔwɔ ahokyere mu sɛme. Na Onyankopɔn wadom aba ne berɛ a esemu. Na yɛn nam enuanom a wɔdɔ wɔn so. Yɛn ne botaye nti a ipadodo no a ɛwɔ yɛn didie mu no. Wɔn nyuma ene atenka ene nam anase ne yoye ne nam. Sade beya yebetumi asa fata Onyankopɔn ne bɔhyɛ mu. Na mohunu se na ogidie mu mane ne yo momfa boasetɔ enka mo gidie ho. Na boasetɔ momfa gidie nka ho. Na mawie peyo wade gina mu abra bibiara re enhia mo. Asedanka Onyankopɔn wɔ na dɔyɛ ne na yɛ mu yɛ gina mu. Animonyam ne ayɛ nka Onyankopɔn daadaa. Muli po namin kayong inaanyayahan para sa ating isasagawang mass indoctrination ng Ang Dating Daan. Ito po ay ating pasisimulan sa September 6, 2021, araw ng Lunes, ika-7 ng gabi. Umaasa po kami na makakasama namin kayo upang mapakinggan ninyo ang doktrina ng ating Panginoong Yesu Kristo. Magandang araw po sa inyong lahat.
Sumaatin po ang kapayapaan ng Panginoong Diyos. Na asumdue free Awurade Nyankopɔn enka yɛ nyina nuanom. Mesrɛ mo mama yɛ nyinaa yɛnsiesie yɛakoma ansa na yɛahyɛ ase asua Nyankopɔn ne nsɛm. Na yɛbɛnam mpaebɔ so aba Nyankopɔn anim. Na yɛnam wɔdɔ kwan so wɔtɔ nsa afrɛ yɛahohoɔ nyinaa. Mesrɛ mo ada yɛ mama yɛmmɔ yɛnkɔ wura mpaeɛ. Mama yɛ nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. Ama naming Diyos, na dakila at makapangyarihan sa Yɛn Agya Nyankopɔn twɛde yɛn mpɔn. ng iyong bugtong na anak, Otumfoɔ ne wɔkɛseɛ kaming nagkakapisan ng ɛwɔ wo dɔba korɔ no din mu. kapiling po namin Ebio, ang mga kababayan at mga panauhin, nagkaroon ng lugod, yɛn wɔ mma magpaunlad yɛn yɔnko upang nnipa kami po ay makapag-aral ng iyong mga salita. Salamat po sa isang sɛdeɛ ɛbɛyɛ magamit nyinaa bɛtumi abom ingat mo sa asua wo amin nsɛm at sa kronkron. aming mga mahal sa buhay. Yɛda wo ase sɛ woahwɛ yɛn so na yɛadɔfoɔ so Ng iyong adekyeeɛ ne da mu nyinaa. upang Awurade, magsilbi yɛda wo ase ang anumang nararamdaman namin sa aming sɛ mga lupang wɔde wo katawan. tumi basa no Ikaw po ang nagbibigay asɔ ng ɛyɛn mu. buhay at lakas at Ayi yɛn afiri yawdiɛ nyinaa mu. hindi namin Agya, wo na wɔma yɛn nkwa ne yɛakwanya pa. lang po ang aming buong buhay at ang aming Na sɛ yɛhwɛ yɛn ho a pasalamat yɛnni hwee a yɛbɛtumi de ahyɛ wɔ nnipa nyinaa anan mu. Yɛn nkwa na nyinaa ne de yɛbɛtumi aka nyinaa mpo nnɔɔso sɛ yɛbɛda wo ase awie. Yɛsrɛ wo sɛ gye yɛn aseda afadeɛ na hyira yɛn mu biara. may panganib sa Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛawɔ ntoatoasoɔ yi mmɔbɔ. may salot Na da biara ehu ɛba yɛn akwan mu. Nyarewa yung mga salita ɛne nnoɔma bɔne pii no a na atwa yɛn ho ahyia. sa mga puso Yɛsrɛ wo sɛ ma wɔn nsɛm nhyira yɛn mu bebree. Na ma yɛn anidasoɔ pagbuksan mo wɔ yɛn akoma mu. kaluluwang Na sa iyo wɔn a upang wɔhwehwɛ wo nokorɛ akyira kwan sa isang nsakyera wɔn adwene. Kae akra nyinaa. Na yɛn nyinaa yɛatumi abom anante wɔ kwan pa so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a pagkakamaling nagagawa yɛbɛtumi anante wɔ kwan so pɛpɛɛpɛ. Agya, yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn bɔne bebree a yɛayɛ atia wo no kyɛ yɛn. Yɛsrɛ wo te yɛn akoma mu. salamat sa iyo Ama Yɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn ho ban Panginoong Jesus. na ka yɛn ho wɔ yɛn adesua yi mu ayɔ nyinaa mu. Agya, yɛda wo ase pii wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Sa
Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Bisa Brother Eli Soriano. Twerɛ Kronkron bɛyi ano. Agya Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo mu asomdwoeɛ ɛnka mo nyinaa. Ma wɔakyɛn adwo aha sɛdeɛ mokuro mo mmerɛ so tie biara. Ebio, yɛretɔ nsa afrɛ mu nyinaa so mɔmmɛka yɛn ho wɔ dɔn yi mu. Ɛberɛ a yɛsua Tete Atempɔn ne Wiase nyinaa. Twerɛ Kronkron Adesua ne mu Nsɛmmisa mmere. Na yɛbɛbɔ kwan ama yɛahohoɔ anuanom a wɔpɛ sɛ wɔbisa Brother Eli Soriano wɔn gyidie mu nsɛmmisa. Na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnka akyi saa mmerɛ no, ɛbio yɛma mo Brother Eli Soriano. Brother Eli yɛnkye yɛkɔmmɔ. Anuanom ahohoɔ na afofoɔ a wɔretie Twerɛ Kronkron Adesua yɛ ne mu nsɛmmisa mmerɛ. Deɛ ɛdi kan, daling mag-anyaya sa tao dahil sa ating panahon ang relihiyon ay nagiging isa yɛnimsɛ nya deɛ ɛmmerɛ ɛnna fam sɛ wɔbɛtɔ nsa afrɛ isang object ɛyɛ nnipa ama wɔn maba bɛtie Nyankopɔn asɛm. Yɛwɔ binom wɔ hɔnom a ɔmofiri sɛ nyamesom deɛ ɛyɛ concept bi na nkurɔfoɔ wɔ yie. Ɛfiri sɛ wɔn dwumadi ahodoɔ ne atorɔdeɛ bebree kɔ so wɔ nsɔre mu. Twerɛ Kronkron ahyɛ ho nkɔm dada. Yɛkenkan Petro nwoma ɛtɔ so mmienu ɛnkyɛmu baako, 2 Peter 2:1. Na adiyifoɔ atorofoɔ nso wɔ ɔman no mu sɛdeɛ akyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ nso bɛsɔre mu no, wɔn a wɔde fakusɛm ahodoɔ bɛhyɛ no mu. Wapa Awurade a wɔtɔɔ wɔn korɔ no ama wɔn ara wɔn sɛyɛ. Na nnipa bebree bɛdi wɔn ahɔhwesɛm no akyi. Ne sɛ nti wɔbɛtiatia nokorɛ kwan no ho, wɔbɛtiatia nokorɛ kwan no so no aka ho nsɛmmɔne. Sane atorɔ nsɔre, atorɔ gyidie, asɔfoɔ atorofoɔ nnwuma bɔne a wɔyɛ nti ɛbɛma nkurɔfoɔ keka nokorɛ kwan no ho nsɛmmɔne. Nokwasɛm baako a ɛwɔ mu hɔ no sɛ ampa yɛwɔ nokwasɛm bi wɔ hɔ. Ampa sɛ yɛwɔ Nyankopɔn ne nsɛm bi wɔ hɔnom. Nanso na asane abɔnefosɛm bebree nti, ɛsane abɔnefosɛm dodoɔ a ɛsɔre tia deɛ wɔ Nyankopɔn pɛ nti, saa nneɛma mmienu ɛredi ako. Na ɔko bebree no na ɛrekɔ so wɔ wiase. Ɛnɛ dodoɔ no akɔma ne adi bɔne akyi. Ɛnam abɔne a wɔyɛ no, mpo nokorɛ kwan no mpo yɛka ho nsɛmmɔne. Ɔwɔ sɛ dodoɔ no a ɛredi bɔne. Mama yɛnkenkan Mateo nwoma 7 ɛnkyɛmu 13. Matthew 7:13. Wɔnhyɛ ne kwan tenenee no mu, na wɔkwan hiahia na de nnipa kɔ nkwagyeɛ mu. Wɔnhyɛ ne ɔpono teatea no mu, na wɔpono a ɛso ne ɔkwan a ɛtrɛ no deɛ ɛkɔ ɔsɛeɛ mu no, na wɔn a wɔhyɛ no mu no dɔɔso. Anuanom, sɛ yɛde bɛtoto ho a, yɛde papa ne bɔne bɛtoto ho a, malapad ang daan patungo sa pagkapahamak. Kung ang tao po ay ɔkwan no ɛso, ɛpono no yɛ ɔpono kɛseɛ. Ɔpono kɛseɛ no de nnipa dodoɔ no akɔ ɔsɛeɛ mu. Nnipa dodoɔ no apɛ sɛ wɔn sɛe. Wɔde ɔpa bonsam gya mu akɔ a, wobɛtumi akɔ baabi bebree a ɛde wɔbɛkɔ. Ebi te sɛ nnubɔne nom, nkurɔfoɔ yɛ mmaa asɛm, korɔnobɔ, ɛnɔmabɔne ahodoɔ bebree. Wokɔ baabi bebree a wobɛhunu saa nneɛma yi. Ɔkwan ne so, apono no yɛ akakraka. Saa na teɛ. Ɛnɛ yɛwɔ nsɔre bebree no na wɔ hɔ a, biribiara yɛ free. Ebiara nyɛ akyiwa deɛ wobɛtumi ayɛ deɛ wɔpɛ sɛ woyɛ, ɛmfa obi yɛ ho. Yɛsɛ Awurade Yesu Kristo sɛ ɔpono tiatia ne wɔ kwan hiahia no ne deɛ ɛkɔ nkwa mu, na wɔn a wɔhunu no sa. Matthew 7
verse 14. Sɛ yɛde bɛtoto ho a, yɛde bɛtoto wɔn a wɔhunu ne bɔne wɔ abrabɔ yi mu no ho a, wɔn a wɔhunu bɔne no dɔɔso se ne papafoɔ. Yɛ mmerɛ mu yɛbɛtumi aka sɛ nipa bebree no apa abɔnefosɛm ɛsene nkwagyeɛ. Yɛne yɛn tirim pɔ nti a yɛpɛ sɛ nnipa sesa na nipa nya gyidie wɔ Nyankopɔn nsɛm mu. Adeɛ baako a ɛyɛ na ɛdene ne sɛ woto nsa frɛ nkurɔfoɔ na wɔmmɛtie Nyankopɔn asɛm kɛkɛ no ɔmma ɛdene. Mmerɛ mu a yɛwɔ no, nipa dodoɔ no apa aba ɔmabrɛ nsɔre ho. Ɔsomafoɔ Petro sɛ ɛsiane yɛ asɔfoɔ abɔdamfoɔ nti yɛka nokorɛ kwan no ho nsɛmmɔne. Ɛde ɔsomafoɔ Petro ɛsie. Anuanom, yɛnim sɛ dodoɔ no apa aba, dodoɔ no abrɛ nsɔre ho. Obiara mpo mpa asɔre koraa kɔ bio. Nanso yɛreto nsa frɛ mo sɛ mmerɛ tiawa yi a yɛne mo de bɛdi nsawɔsoɔ no, mama yɛmfa ntie Nyankopɔn asɛm. Ebi anya hwee no, ɔkwan bi si wo no, yɛbɛtumi aboa yɛn honom. Anaasɛ bi koraa ɛbɛma yɛn ani gye sɛm bi ama yɛhunu nokorɛ no akyiri kwan. Ɛma mo nyinaa kɔ ababa Tete Atempɔn dwumadie no ase. Ɛne da soɔ ne sɛ yɛn de mfasoɔ bɛbrɛ mo. Nti mesrɛ mo ada Brother Daniel mama yɛn hyɛ aseɛ prɛko pɛ. Baba yɛn kɔ Doha, Qatar. Ɔyɛ krado ɔne Brother Efren Bakin. Doha, Qatar mo nto asɛm ma yɛn nie. Aseda enka wo Nyankopɔn. Brother Eli ne Brother Daniel. Yɛn nua a ɔwɔ ha yi no ɛyɛ Onuabarima Alberto. Ɛyɛ Kana wɔde 39 years ɔkɔ Catholic asɔre. Onua bisa wo nsɛm. Awia ne anadwo. Ɛyɛ a mebɔ mpaeɛ ɛsrɛ Agya Nyankopɔn ne ne dɔba Yesu. Na ɛberɛ a mebɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ no, aberɛ nyinaa yɛ mesi cross no. Na mpamtɔ ɛyɛ adeɛ wohia sɛ sɛ yɛbɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ yɛsi cross ana wɔsan cross. Onuabarima Alberto yɛda wase sɛ wɔbaa bie na wɔbɛbisa wɔ nsɛmmisa. Na wɔaba ama nnipa nyinaa nso anya akwanya yi bi atie Nyankopɔn asɛm. Deɛ di kan, cross anaasɛ san yɛ nkurɔfoɔ si na ɔmoma so no nyɛ nokorɛ. Ɛni Twerɛ Kronkron no mu. Botaeɛ nti a Twerɛ Kronkron no wɔ hɔ nom no, ɛyɛ gyidie nyinasodeɛ. Adeɛ biara a yɛyɛ no, ɛwɔ sɛ yɛde yɛn gyidie gyina Twerɛ Kronkron no so. Ɛwɔkɔ akɔsua mmara a yɛwɔ ɔman biara mu mmara a wobɛsua na watumi deɛ ayɛ wɔ tɛmuwafoɔ sɛ ɛyɛ ɔman mu mmara ɛfa ɔman mu nyinaa ho anaasɛ ɛyɛ mansini mpɔtamu mmara. Ɛwɔkɔ akɔsua fitaa adwuma a yɛbɛkyerɛ wɔ afitafoɔ, yɛbɛma wɔ afitafoɔ nwoma ma wɔsua na wɔahunu nneɛma a ɛwɔ mu hɔ. Ɛwɔkɔ akɔsua nkuntamu a bɛma wo nkuntamu nwoma ma wɔsua 1+1 2 2+2 4. Yɛnom nyinaa wɔ ne nyinasoɔ. Yɛwɔ nyansa kopɔtee. Saa nkuntamu yi wosua a ne nyansa yɛ baako pɛ. Ɛba mmara mu a mmara biara nso ɛwɔ ne nyansa a yɛsua. Nti sɛ yɛkɔ aban mu anaa yɛkɔ mmarahyɛbadwafie a yɛwɔ mmara ahodoɔ bebree no ana wɔ hɔ a yɛde yɛ adwuma ɛne yɛba sukuu mu nso a sɛdeɛ adesua kopɔtee mu wosua no tie biara ɛwɔ nwoma a yɛfa saa adesua no firi mu. Na sɛ ɛba nyamesom mu a ɛba wɔ som mu a begye di sɛ nnipa dodoɔ no a nnipa mu ɔha mu nkyekyɛmu 98 anaasɛ ɔha mu nkyekyɛmu 95 anaasɛ nnipa wɔgye Nyankopɔn die mu ɔha mu nkyekyɛmu 90 agye Nyankopɔn di. Ebinom ɔnyɛ Nyankopɔn ni. ATS-foɔ, freelancerfoɔ, ɔmo de ɔmo nso ɔmo wɔ adwene ɔmo betumi de adwene deɛ ɔmo pɛ bia. Wɔn ɔnyɛ Nyankopɔn ni. Nanso wɔn a wɔgye wɔ Nyankopɔn die nyinara. Emu wɔ ha mu nkyekyɛmu 90 ɛde Twerɛ Kronkron no di dwuma sɛ gyidie nyinasodeɛ. Twerɛ Kronkron no ne adeɛ a ɛyɛ yɛn gyidie fapem, yɛn gyidie nyinasodeɛ.
tie eno ne ade wo Nyankopɔn de ama tie besua Nyankopɔn asɛm a ehia sɛ Nyankopɔn asɛm biara ya twerɛto wo ma yesua eni kwan sɛ o Kristo ni wugidie firi wɔsɔfo bi tirim yankenkan 1 Corinthians 4:6 na enuanom bonti na mede asɛm meto me ne Apollo ho mekyerɛ mo na mosua yɛn sɛ bɔre enwenwene entra de wɔtwerɛ no na mo bi ahoahoa ne ho ne obi ani asie pamocho on tene Paul ne nsema wɔka yɛ no moteye mo hyɛ ne nso de ɔse na monhwɛ yɛn nsua yɛn na mo anwenwene antra de wɔtwerɛ no ang disiplina ng pagkatuto kung alin yɛwɔ nakasulat. mfutuo Yon. yɛwɔ Dapat nsiesie kung alin ang nakasulat, awɔ yɛde sua yun mu ang paniniwalaan adeɛ mo. biara yɛbɛsua no awɔ sɛ yɛde yɛn gyidie gyina deɛ yɛatwerɛ no twerɛ kronkron mu so ɛno na ɛwɔ sɛ yɛgyidie ɛno na ɛwɔ sɛ yɛsua ɔworo sɛ deɛ yɛatwerɛ gu twerɛ kronkron mu no ɛyɛ Nyankopɔn ahyɛdeɛ yɛnkenkan 1 Corinthians 14:37 sɛ wobi susu sɛ ɔyɛ odiyifoɔ anaa honhom mu ni a ohunu sɛ deɛ meretwerɛ mabrɛ mu yi yɛ Awurade ahyɛdeɛ emu da hɔ pɛfɛɛ deɛ asomafoɔ no twerɛeɛ no ɛyɛ Awurade ahyɛdeɛ Awurade na ahyɛ deɛ nti a wɔtwerɛeɛ no sɛ Onyankopɔn na hyɛɛ wɔn sɛ wɔntwerɛ saa nneɛma no ɛberɛ a yɛka kyerɛɛ wɔn no Onyankopɔn ɛma wɔn ahyɛdeɛ bi sɛ wɔn ntwerɛ nsɛm a wɔka ne nkyerɛkyerɛ mmara nsɛm ne nyansa ne nimdeɛ afutuo a Nyankopɔn de brɛ nipa Onyankopɔn nam akodeɛ bi so ɛna twerɛ ne nsɛm brɛ nipa deɛ odi kan ɛyɛ Mose ɔyɛ Misrim ɛyɛ ɔhene ba yɛbu ne sɛ ɔyɛ Pharaoh ba ɛmɔkae mmaransɛm du no a mmaransɛm du no si ne mu no ɛyɛ Pharaoh baba ɛfa Mose sɛ ne ba na yɛnam Mose so ɛtwerɛ Nyankopɔn ne nsɛm Isaiah nom Jeremiah nom Nyankopɔn de wɔn nyinaa di dwuma twerɛ ne mmara nsɛm akristofoɔ abrɛ so ɔnam asomafoɔ ne nso so twerɛ Nyankopɔn ne nsɛm afei asuafoɔ ne sɛ mobɛsua Nyankopɔn asɛm a monhwɛ yɛn nsua yɛn na monwenwene ntra deɛ wɔtwerɛ no etwa sɛ deɛ yɛtwerɛ no ɛno na ɛwɔ sɛ yɛsua na sɛ Nyankopɔn hyɛ ma yɛntwerɛ yɛ a wogye to mu sɛn ɛne kwan sɛ yɛgye to mu ɔworo sɛ Onyankopɔn amfa nka ne na twerɛ anaa ne mmara nsɛm ho anuanom no kwasɛm baako a wɔ sɛ yɛte aseɛ no sɛ wiase a yɛwɔ mu wɔ no nipa bebree no abobɔ wɔn mo tirim ɛde wɔn mo tirim nsɛm bebree aba yɛwɔ tirim asɛm bebree na ɛwɔ wiase Mama yɛnkenkan wɔ sɛnkafo 10:29 Ecclesiastes 7:29 hwɛ yɛn nko na mahunu sɛ Onyankopɔn yɛ wɔ nipa te na wɔn ara na wɔhwehwɛ tirim adwene bebree ɛnɛ yɛwɔ tirim adwene bebree a yɛntwerɛ ngu twerɛ kronkron no mu mfato ho ɛdeɛ na n'asɔfoɔ no abɔ mu tirim de aba yɛsɛ Trinity ani twerɛ kronkron mu baabiara yɛsɛ Awurade adidie kronkron Awurade adidie kronkron a yɛsan so bɔ mu afɔde agye collection ani twerɛ kronkron sɛ yɛkɔ Awurade adidie a yɛma afɔdeɛ yɛni Awurade adidie kronkron deɛ wɔ twerɛ kronkron yɛ Awurade adidie na ɔma yɛ na adidie kronkron asɔfoɔ na dane na yɛ na adidie kronkron ɛfɛ ne sɛ Eucharist ani twerɛ kronkron no mu Eucharist no asɔfoɔ no na bɔ mu tirim de baayɛ ɔmmɛsansa ketewa bi paano fiawa bi na ɛde ama wo sɛ nom amɔbɛma wɔ paano no mu wadi yɛ ma wo hwɛ po ma wo nom Awurade Yesu Kristo sɛ munidi na mo nom ɛyɛ brɛsuo wodidi wie a wobɛnom biribie nanso saa asafoma no yɛma wɔ mo saa paano no yɛmɔ ma wɔn nom hwɛ biribi tɔ sini yɛntwerɛ ne saa mpo ɛno nti mɔma yɛnsua ɛne kwan sɛ yɛadwendwene tra de yɛtwerɛ kronkron no aka kyerɛ sɛ wɔ sɛ yɛsua no pɛpɛɛpɛ adeɛ biara yɛtwerɛ no ɛno na wɔ sɛ yɛsua ɛnuanom ɛnya dene sɛ wobɛhunu wɔ twerɛ kronkron no ɛfiri sɛ nnɛ computer aba ɛnɛ monkɔhwɛ Facebook so nipa mpɛmpɛm na ɛte Facebook so
that's who bought Dinibia. Who said Dinin Beba. The power can open the Dinia. A beba. Tana Twerɛ Kronkron so tie. Sa record ng bilyon-bilyon tao sa mundo ngayon. Twerɛ Kronkron no Gamit ng internet at saka Facebook. Bilyon-bilyon ng tao o de sa toto. internet. Pero madaling Hindi padodo awo internet so ne Facebook so a. Omo do so ne Twerɛ Kronkron mo nsem. Nipa bebre no na tete YouTube so na internet so ne Facebook so. Na so hwehwe na obehunu ne dini. Afi Nsɛmmisa ne se. Sign ya Roman for sign no. Omo si cross no. E wo Twerɛ Kronkron man na. Ya hwehwe free Bible ni mu. Every bra forecast mu sign of the cross. Do I read Twerɛ Kronkron? Ye ka like fo ankasa Twerɛ Kronkron. Esunsan so ni akrade ya baako anansinsan ya baako po ini Twerɛ Kronkron me free Genesis kopem Revelation. Onuabarima wa hunu. Krasa ma ya hwehwe ensem yi wo mu no. Ye ka like fo Twerɛ Kronkron. Do I reigns Twerɛ Kronkron ye ka like fo da Twerɛ ye. Ya hwe wo ankasa Twerɛ Kronkron krani. Sign of cross or musi omo maso Roman fo Bible krampo nim. Mama ya hwehwe free bra forecast Twerɛ Kronkron ngem ya obi bia fa ne say the sign of the cross. We see cross. Ya hwehwe free bra forecast Twerɛ Kronkron ngem a free Genesis copy Revelation. And Genesis ngma copy di sam ngoma no nsunsan so ni akrade ya ba akwa na nsunsan ya ba akumpo enimu. Twerɛ Kronkron si wo hu hwe. Computer ne si wo hu no hwe. Ene ya ba ne sen. Ana Roman fo si cross. How much cross na Roman Catholic fo si mu ni masachere. O ma yemi sa wo no mo. Barada no ma yemi hwe. Catholic fo ngom Discourses of the Apostles' Creed. Asoma fo no hwehwe mu ene wo mo twere a Reverend Clement H. Crook etwereye. O twere no page 17. Na St. Teresa akasa boyinsam eni tumi biara wa semia ne so. Anaso woni tumi wo ade biara ye besi cross ne wo so na eye Kristo fo ade atumi wo mu ne yakonde ya hoode ne wo muti ya boyinsam cross na se tere no no awote ne Teresa sade wo mo se no mo se awote ne Teresa ye onyo awote ni biara onyo somafo Nyankopɔn di fo Nyankopɔn somafo bi anim no eye Catholic fo hote ni wo na wo se cross no a wo mu si no sign of the cross. Yun ang sabi ng libro. Yeah, but I said ya warm musi no said the Catholic fo no musi no. Omo say ya kundi ya wo de ku ati ya boyinsam. Ti omo si cross no omo say omo ku ati ya boyinsam. Na de no omo ko shia St. Mary statue na no musi cross. And they say Mary statue na ti omo pa kire say ya boyinsam wo. Anya omo kuro ya no omo say cross no omo say cross on their pam boyinsam. Na de no omo ko gina omo say Maria statue omo ko gina ni ma no omo si cross. Ade no mo ko gina wo mo sofo na ni ma no wo si cross. Ade se sofo na ya boyinsam. Onyo mo ana atwere se cross no kire se wo si cross atwere se wo pam boyinsam. Ade na wo hia wo sofo na wo sa cross. Ade se pa kire so ya boyinsam wo. Enya sa na Catholic fo pa kire. O ma ya hwe catechism. Catholic fo som. Kratafa to so watwe. Neil Absat, JC Abrol. And imprimatur Hernando on the cross me. I says cross wa yes ye no. Ye see cross no sa de be ya bebo wa yen na aba ye ho ban afri ya tamfo no nchen. Omo Catholic fo say cross no ase kire ne say e de bo wo ho ban atia wo na tamfo no. Say ya de kro no a. Say de on ten Teresa Catholic fo ho tini ne kan ye no. Omo say yo mo akundi a wo mo de kutia bansam. Say de omo twa no wo Discourses of the Apostles' Creed. Reverend Clement H. Crook actually you know almost Teresa essay the enter musi cross no some de pambo insam na den na musia musofo na musi cross and yes Roman sofo no mo part so ya boyinsam aden no mo say omo kosia mo na mo ka say cross no se musia mo de pama homane na mo de pambo insam Ada na wish ya pope na no masi cross. And say pope ne abonsam wo. Nya sa na mo pa akira no. Ada na mo kwahia mo ho atefo na mo san cross. Dali-daling nagkukuro. Obedidi kra no wasi cross. Now anya mo na mo ka say ade mo de ko ati abonsam. Ada na mo ko wura mo asore dem no masi cross. And say mo asore dan kra abonsam fie.
Moses said, Mushia Bonsam and Musi cross. Nada now call Master the Monosa cross. Yes, a master than a Bonsam. I am a farmer more. One would a matram one, one would a matram in some good and a year can trouble. Any Twerɛ Kronkron baby, as all vampires is cross. Any Twerɛ Kronkron. I was a Twerɛ Kronkron, let me who. Any your copper baby, because I the free buyer. A coffee shame money, Kuruno can like a phone woman. Got like a phone woman, and then a yakra woman. One must say cross or yes, and I couldn't put yabo in some. Namas ah. But they could yabo in some, and Musha must offer a most cross. And there's some of stuff on yabo in some move. But it does honest what yes, Onuabarima Alberto. And now down, Kwa. And I was a baby. And I was a radish in Shirao. My uncle Bulacan. Brother Daniel Razon, I Nicaras. Ang magtatanong po dito mula sa Giginto, Bulacan, kapatid na Eli, kapatid na Daniel, ay si kapatid na Corazon Reyes. Na, sa dan kanyang ko po yung ay Onuabarima Razon, Afro-Pombo, adi 61 years. Ano po ang ibig sabihin ng Antikristo? May person may bisa o sa Antikristo as a trend saying. Kasi Antichrist a trend saying. Onuabarima idawase sa wabad media sibi. Dedi kan Antikristo ana Antichrist trend say atamfo. Kasi antibiotics. Kasi biotics tamfo anti. Kasi anti a trend say watamfo. Yun ang antibiotic. Ana into kasi antibiotics. Antibiotics trend say indura yo authority ya bacteria na sa mawamo wanto kasi Antikristo a say Kristo tamfo. There's a wobia omu Kristo. There's a wobia wochiri Kristo. E free fiti as an Antikristo bibiri wo ho den kenkan. Omo ba ya nyenne, omo ba ya che. Den kenkan 1 John 2 verse 18. Emmo frankuma e don we di echiri ni. Na said the mwate sa Antikristo no re beba no. Sa na sesie yi Antikristo bibiri aba. Ena ya di hunu se e don we di echiri ni. Tete Kristo fo no abreso e bra na omo asomafo no abreso re ba na wie ye no. Efrinhia pem we di kan wa asomafo ne Kristo fo di kan no abreso no. E bra na e be ba na wie ye no. Yohani akra sa mo twani frinhia di okron Kristo wu akiri. O sei memankuma. Adon adi akiri ni. Na sa de motesa Antikristo no re beba no. Sa na sesie yi Antikristo bebiri aba. Ebra na wasomafo Yohani ate ase no ase Antikristo bebiri aba. Ana yadi hunu se edon a edi akiri nti yanya nwo kana Antikristo aba dada. Munmu wana ya Antikristo no. Mama yenkenkan. Every Yohani ngoma kronwa mu. 1 John 2 verse 19. Wo free yen mu na ko ye de nanso wanka yen ho. Na sa waka yen ho a anka wonne yen tena ho. Na eyesa na wadadi se wonyina enka yen ho. Enti Antikristo a Yohani ka ho asem no. Eya wona wo mote won ho free asomafo won ho. Wona wo mo kyerɛkyerɛ foforo. Yes no ku free di asomafo no kyerɛkyerɛ. Omo na ya Antichrist no, Antikristo fo no. Kristo atamfo no, omo mfa Kristo, omo kyerɛkyerɛ Kristo mransam nyina eya Antichrist. Enti asomafo no tu won mo fo say. So obiara won kyerɛkyerɛ ensɛm a wɔtwerɛ kronkron mu na wonyɛ Awurade Yesu Kristo ni ya Kristo tamfo. Yankin kan 2 John 1 verse 10. There will be bamun chain na onkran kyerɛkyerɛ yi a monye no nkomu fie. Ano so monchia no. Verse 11. Pagdadating sa inyo yung Antikristo magtuturo na de wɔkyea no ye ne nnwuma bɔne no fafafoɔ. Nti ɔsomafoɔ Yohane sɛ saa Antikristo ne ba no wɔbɛkyerɛkyerɛ nkyerɛkyerɛ foforɔ bi ɛyɛ so no kofiri de asomafoɔ no kyerɛkyerɛ no a monkyea no koraa. Wa wɔbɛkyea no wɔyɛ ne nnwuma bɔne no mu fafafoɔ bi woka ho. Enti Antikristo ne de ɛnyɛ ne no mobɛbɔ wo mo hyɛ aseɛ ba yɛ asomafoɔ no abrɛ so. Na nka mpɛsɛ yɛ mmerɛ mu bebree kwa ɔmo yɛ Kristo tamfo ɔmo nye Kristo ni ɔmo sɔre tia Kristo.
Kunyari, sinasabi Na si Kristo say na eh. huntasam no tie Pero antikristo no. sila. Wan mo buwapa eye wo mo ho say wan mo kyerɛkyerɛ Kristo na so mo yɛ antikristo na mo yɛ Kristo tamfoɔ. Mama yenkenkan Matthew 24 verse 4. Na Yesu buase wɔ ne sɛ monhwɛ na wobi anaada mo. Verse 5. Na nipa bebree di mi din bɛba bɛka sɛ mene Kristo no wɔbɛdaadaa nipa pii. Hinulaan ni Kristo. Tumia wahunu. Sabi pa na siya ang Kristo. Kristo. Pero ililigaw ang marami, antikristo rin yan. Kahit na sinasabi pa nila Kristo, Ebinom keka sɛ wɔn mo yɛ Kristo na so mo daadaa nipa pii. sabi ni Kristo, Wɔn mo sɛ wɔn mo keka sɛ wɔn mo firi Kristo na so mo daadaa nkurɔfoɔ. marami ang magsisipa rito sa Ɛnneɛ wɔn yɛ antikristo ni bi. Nkurɔfoɔ ka sɛ Kristo na asoma wɔn na so mo daadaa nipa. Kristo sɛ nipa bebree di mi din bɛba bɛka sɛ mene Kristo no wɔbɛdaadaa nipa pii. Monhwɛ yie na obiara naadaa mo. Ade kyerɛ sɛ antikristo no Kristo atamfo nom wɔn na bɛdaadaa nipa wɔbɛsesa Kristo nkyerɛkyerɛ foforɔ. Wɔma yɛnkenkan 1 Timothy 6 verse 3. Sɛ obi kyerɛ nkyerɛkyerɛ foforɔ na wampene yɛn Awurade Yesu Kristo nsɛm a ɛyɛ no ne nkyerɛkyerɛ de kɔ nyamesom pa mu a. Verse 4. Wahoran na wɔnim hwee na mmom wɔyare akyinnyegyeɛ ne ano ko a deɛ efiri mu ba ne nitan kunisum nsekuro nnipa ho adwene mmɔne. Antikristo ne sɛdeɛ Paul sie no yeinom yɛ wɔn a wɔkyerɛkyerɛ nkyerɛkyerɛ foforɔ. Yeinom yɛ Awurade Yesu Kristo ne nsɛm. Ɛno nti efiri mfitiaseɛ nyinaa no antikristo ba yɛ akyɛre. Ɔmo tia Kristo nkyerɛkyerɛ. Ɔmo nkyerɛkyerɛ Kristo nkyerɛkyerɛ. Ɔmo kyerɛkyerɛ atoro nkyerɛkyerɛ daadaa. Adanseɛ foforɔ ni. Awurade Yesu Kristo ka no Matthew 23 verse 9. Na momfrɛ wɔ biara mo agya asase so. Na wɔbaako ne mo agya ɔne deɛ ɔwɔ soro no. Ɛso deɛ na ɛna yɛhu no. Deɛ na Kristo kaeɛ. Nokore Kristo no wɔsɛ deɛ yi. Nokore Kristo no se ɔka kyerɛ asomafoɔ no se Kristo a asomafoɔ no ne no kasaeɛ no se momfrɛ wɔ biara mo agya asase so na wɔbaako pɛ ne mo agya ɔne deɛ ɔwɔ soro no. Enti ne nkyerɛkyerɛ ne se enti mommɔ mpaeɛ sɛ yɛn agya a wɔwɔ soro. Enti deɛ yɛbɛfrɛ no sɛ agya nkanka ba honhom fa mu a yɛbɛfrɛ no sɛ fada yɛbɛfrɛ no sɛ agya no ɛba nyamesom mu a ɛba asɔre mu a ɛba gyidie mu obiara nyɛ w'agya na ɔkɔfrɛ obi fada. Monkae ne bio Matthew 23 verse 9. Na momfrɛ wɔ biara mo agya asase so na wɔbaako ne mo agya na ɔne deɛ ɔwɔ soro no. Sɛ ɛba nyamesom mu a onua ɛba nyamesom mu a ɛmfrɛ wɔ biara w'agya wɔ asase yi so. Sɛ ɛba nyamesom mu a wobɛtumi afrɛ wo a wo ba a wo papa a ɔwɔ wo sɛ agya. Sɛ ɔno ɔwɔ wo wo ba bɛtumi afrɛ wo sɛ agya. Wankasa wawofoɔ ɛfrɛ yɛ honam fam agyanom sɛ agya. Wɔne biem na mmom sɛ ɛba gyidie mu anka obi anya wo spiritual fada. Wo spiritual fada yɛ wɔ Onyankopɔn. Wo honhom agya yɛ wɔ Onyankopɔn. Tia Kristo sɛ ɛmfrɛ wɔ biara wɔ agya wɔ asase sɛ na asɔfoɔ no aba no yɛmfrɛ wɔn fada yɛmfrɛ wɔn agya. Na mo hoahoa wɔn ɔmo nyinaa yɛ Kristo atamfoɔ. Yɛnkan ne bio Matthew 23 verse 9. Na momfrɛ wɔ biara mo agya asase so. Wɔbaako ne mo agya ɔne deɛ ɔwɔ soro. Matthew 23 verse 8. Yɛsɛ yɛmfrɛ yɛn ho no mo sɛ Twerɛ Kronkron sɛ deɛ ɔsɛ na mo deɛ wɔmfrɛ mo rabbi na wɔbaako ne mo kyerɛkyerɛfoɔ ɔne Kristo na mo nyinaa mo yɛ anuanom. Mo nyinaa mo yɛ anuanom. Rabbi kyerɛ sɛ Rabboni kyerɛ sɛ kyerɛkyerɛfoɔ kyerɛ sɛ wɔsɔfoɔ. Kristo se wɔmfrɛ obiara. Momma ho kwan ma obiara mfrɛ mo rabbi. Na baako pɛ ne mo sɔfoɔ baako pɛ ne mo kyerɛkyerɛfoɔ. Yɛfrɛ ɔne Kristo.
Mfrɛ wɔ biara wagya wɔ ba nyamesom wɔ ba nsɔre mu ba gyidie mu biara nya wo papa. Wo agya ne wo Nyankopɔn. Ɔno pɛ wɔ so nti hɔ na yɛ antikristo no. Asɔfoɔ na yɛfrɛ wo Reverend Father. Kahu Kristo atamfo no wahunu wɔ. Wo antichrist no. Yebuye so kyerɛ mo. Antikristo ne yɛ Kristo atamfo de Kristo aka no. Ɔmo mfa nya adwuma. Ɔmo bebre kwa ɛwɔ yɛ mmerɛ yi mo. Kare be yan nkrɔfoɔ mfra wɔ mo fa. Wo de wo yɛ ɔsɔfoɔ ne yɛfrɛ wo Father kɛkɛkora yɛ antichrist. Afei no wahunu wɔn a wɔyɛ antikristo atwerɛ kronkron ne ka wɔ mo ho asɛm no. Wanya adwene bi afa ho ana. Ɔmo yɛ Kristo atamfoɔ. Bɛso bɛda ase. Sɛ wo ba yɛ ma abumfu wate. Onuabarima Razon. Ma abumfu. Ma menyi wɔ no pɛmpɛm. Menya wo kataso mumuasoɔ. Obisa me de mempɛ sɛ mɛdaadaa obi a. Antichrist kyerɛ sɛ Kristo tamfoɔ. Kristo tamfoɔ a wɔmfa Nyankopɔn asɛm nyɛ hwee. Wɔmfa Nyankopɔn asɛm nyɛ adwuma. Nti obi a wɔmfa Nyankopɔn asɛm nyɛ adwuma no, ɔyɛ Antichrist, ɔyɛ Kristo tamfoɔ. Nti sɛ obufu mi abuafu Twerɛ Kronkron no. Onuabarima Razon yɛda wase bebre Nyankopɔn hyira wo. Bɛso meda ase. Nti mɔma afei yɛnkɔ amanɔne. Yɛmfrɛ wo Onuabarima Robert Navoa. Baba yɛnto wase wɔ anuanom. Brother Daniel and Brother Eli. Na yɛwɔ baako di ɔpɛ sɛ obisa ne nsɛmmisa. Bɛwɔ nsɛmmisa mmienu. Masɛmmisa di kan ni. Ɔkwan bɛ ne bɛtumi afa so ahunu. Ɔkwan bɛ ne bɛtumi afa so ahunu sɛ wɔsɛmpakani yɛ. Onyankopɔn ama no nteaseɛ sɛ wɔmfa nka ne nsɛm. Na sɛ Catholicfoɔ ni bɛbɔ asu wɔ Church of God asafo yi mu. Na wɔda so kɔ na asɔre dada. Ɛyɛ kyerɛ sɛ bɔne bi bɛba ne so ana. Onuabarima JB. Wasɛmmisa di kan ne sɛ wobɛsi dan no watumi ahunu sɛ ɔsɔfoɔ wei ana wɔsɛmpakani wei Nyankopɔn ama ne nteaseɛ. Onua wonim. Wɔn a wɔnni nteaseɛ no yɛ den a wobɛhunu wɔn. Na sɛ wonyɛ hunu wɔn yɛ wobɛhunu wɔn a ɛwɔ nteaseɛ no nso. 1 Timothy 1:7. Pɛ sɛ wɔyɛ mmara kyerɛkyerɛfoɔ. Nanso wenimu de yɛ wɔka. Na de wɔhyɛ mu dene nso wɔnte aseɛ. Ɔmo gyidie no nso nyɛ papa. Yɛwɔ ebinom wɔ hɔ nom a wɔn pɛ sɛ wɔyɛ asɔfoɔ. Wɔn pɛ sɛ wɔyɛ mmara no kyerɛkyerɛfoɔ. Wɔn pɛ sɛ wɔkyerɛkyerɛ nipa Nyankopɔn ne mmara nsɛm. Nanso Paul se wɔn nim ne wɔn wɔkeka. 1 Timothy 1:7. Pɛ sɛ wɔyɛ mmara kyerɛkyerɛfoɔ nanso wɔnte de yɛ wɔka ne de yɛ wɔhyɛ mu dene no waseɛ. Wɔde ɛmɔhwɛ. So ɔmo kasa ɔmo ka asɛm baako na so de ɔmo ka no wɔn nte aseɛ. Ɛne nipa bi no wɔn ɔmo tete saa na wɔn ayɛ nsa yɛ kyi kakra. Cross wa yɛsi no. Ɔmo si cross na sɛ ɔmo de bɔ ɔmo ho ban ati abɔnsam. Na den na mo kosia Maria statue mo sense cross. Mo pɔtɛ sɛ Maria yɛ bɔnsam ana. Nti de wɔkekan no wɔ abukura bɔ nte aseɛ meboa. Romanfoɔ se cross no ɔmo si no. Ɛyɛ akondi ɔmo de kutia ɔhomɔne, ɔmo de kutia bɔnsam. Na den na mo kɔkɔto Maria statue animu a. Yɛda so si cross. Kyerɛ sɛ Maria yɛ bɔnsam wo hunu sɛ ade ɔmo ka no mo ankasa mu brante aseɛ. 1 Timothy 1:7. Pɛ sɛ wɔyɛ mmara kyerɛkyerɛfoɔ. Nanso wɔnte de yɛ wɔka ne de wɔhyɛ mu dene no waseɛ. Wɔn sɛ cross no yɛsi de pam bɔnsam. Nanso ɔmo hyɛ ɔmo sɔfoɔ no ɔmo asi cross. Kyerɛ sɛ ɔmo sɔfoɔ no yɛ bɔnsam ɛnte saa. Adeɛ wɔn yɛ kora nte aseɛ. Sɛ wo sɛ wosi cross ɛde pam bɔnsam a. Adeɛ na wokɔkoto Maria statue n'anim a. Wɔsan si cross. Ɛna sɛ Maria statue no wɔyɛ no kora ɔpɔ akyerɛ sɛ ɔyɛ bɔnsam o. Nti wohuru sɛ mmara no wɔn ankasa ahyɛ ama asafo no kora ɔmo nso nte aseɛ. Nti wobɛsi dan no watumi ahunu sɛ ɔsɛmpakani wei ɛwɔ nteaseɛ fi Nyankopɔn no obɛtumi de wakɔ nkwagyeɛ. Ɛfiri sɛ yɛhia nteaseɛ bi a dɛn na wɔ sɛ mete aseɛ sɛ wɔsɛmpakani. Mɛnte ase no mehunu sɛ de yɛsɛ yɛ nkatenkwan. Mehunu sɛ de yɛsɛ yɛ ɛyɛ akokɔ nam abɔ mu. Ɛno na menkɔsua ana. Meyɛ ɔsɛmpakani. Nti deɛ na wɔ sɛ mete aseɛ. Nyankopɔn no nkyerɛkyerɛ na wɔ sɛ mete aseɛ. Yɛsi yɛ nwoma no no deɛ ɛbɛtumi ahunu aka yi nie.
ade a wasa yɛte ase ne yɛn kyerɛkyerɛ no ɔma yɛnkenka na Isaiah 29 verse 24 na wɔn a wɔfom wɔ honhom bɛnya nteaseɛ na anwiinwiifoɔ nso bɛsua adeɛ a wɔkyerɛ afa enti ade a wasa yɛte ase ne Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ afei wobɛsi dan ne watumi ehunu sɛ wɔsɛmpakani yɛyi ɔwɔ nteaseɛ ɛne wonim Nyankopɔn ne nsɛm ɛwɔ sɛ ɛde yie ne sɛ nkɔmhyɛ no sɛ wɔn a wɔfom wɔ honhom mu no wɔn a wɔfom wɔ honhom bɛnya nteaseɛ na anwiinwiifoɔ asua nkyerɛkyerɛ no wafa ɛno ne adeɛ wɔsi yɛsua Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ ɔsɛmpakani no ɛwɔ sɛ wɔte deɛ wɔkyerɛkyerɛ no ase ɛnɛ yɛwɔ asɛmpakafoɔ ne asɔfoɔ pii no a wɔyɛ mmerɛmu nsɛm a wɔkeka wɔn nte aseɛ Onuabarima Gyebi wate aseɛ yɛnkenka no Romans 2 verse 20 ɛnkwaseɛ futufoɔ ɛnkokoa kyerɛkyerɛfoɔ sɛ wɔawɔdere wɔ nimdeɛ ne nokorɛ a wɔmu hunumu no mu ntira afei wo a wokyerɛkyerɛ wɔ bi no wɔnkyerɛkyerɛ wo ho wo a wɔka sɛ wɔnwie adeɛ no ɛna wowie adeɛ yi wo a wo sɛ wɔnsɛe awadeɛ no Nyankopɔn sɛ mpakani kyerɛkyerɛ sɛ mmɔkorɔ no nso wɔyɛ korɔmfoɔ wo sɛ wɔnsɛe awadeɛ na wosɛe awadeɛ yi wo a wo sɛ wɔnwie ade na wofom asɔre fie nneɔma yi wo a wohoahoa ho wɔ mmara mu no nam mmarato so de Nyankopɔn no mu twitwiri fam mu nti wɔsɛe Nyankopɔn din amanama no mu sɛdeɛ wɔatwerɛ no ɛno nti ɛmu da hɔ yɛwɔ asɔfoɔ binom wɔ hɔ nom a nneɔma a wɔyɛ no korɔ mo nte aseɛ ebi a wɔkyerɛkyerɛ yɛsɛ wɔn amu ne nte aseɛ ɛfiri sɛ adanseɛ no yɛ wɔn amu deɛ wɔkeka no wɔnte aseɛ wɔnte deɛ wɔɔka no ase sɛ wɔtoto paapaa so wɔ no wɔnte aseɛ wɔrekyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ nso wɔamu wo nkyerɛkyerɛ wo ho wɔrekyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ sɛ ɛma wɔnwie adeɛ wɔrekyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ sɛ ɛma wɔn mmɔ adwaman nso wobɔ adwaman wowɔ yere saa wɔ mpena wɔn mu nso nsɛm a wɔkeka nkorɔmɔ nte aseɛ ɔbɛn sɛ wɔyɛ ɔsɛmpakani a adeɛ hia edi kan a wɔsɛ wɔte aseɛ no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm Proverbs 3 verse 13 ehyira ne wɔ nipa wɔ hunu nyansa ne wɔ nipa wɔ nya nteaseɛ wɔ Nyankopɔn sɛ nhyira ne wɔ nipa wɔ hunu nyansa ne wɔ nipa wɔ nya nteaseɛ ɛdeɛ na wɔbɛte aseɛ ɛdeɛ mu nteaseɛ Nyankopɔn nsɛm mu nteaseɛ Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ Nyankopɔn nyansa mu nteaseɛ ɛfiri sɛ deɛ wɔtwerɛ kronkron mu no yɛfrɛ no sɛ Nyankopɔn nyansa ɛno ne adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛte aseɛ yɛdi kan yɛwɔ sɛmpakani yɛnkenkan Proverbs 4 verse 7 mabusɛm ɛti 9 ɛnkyɛmu nson nyansa ne ade titire enti nya nyansa na fa wɔ ade nya nyinaa nya hunumu nti wopɛ nyansa a Nyankopɔn asɛm mu na nyansa wɔ nti Nyankopɔn sɛmpakani ne nyansa no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm ɛnyɛ ewiase nyansa ɛnyɛ aduane no mu nyansa na ɛwɔ sɛ wɔsɛmpakani wunya nyansa a ɛwɔ sɛ wunya no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm Nyankopɔn tumi ho nyansa ɔma yɛhwehwɛ mu ɔma yɛnkenkan 1 Corinthians 2 verse 6 nanso yɛka nyansa ho asɛm kyerɛ wɔn a wɔdi mu na ɛyɛ nyansa ɛnyɛ wiase deɛ na ɛnyɛ wiase atumfoɔ a wɔbɛyi wɔn ho no deɛ nagsasalita kami sabi ng mga apostol ng karunungan bagaman hindi ng asomafoɔ no sɛ yɛdeɛ yɛka nyansa ho asɛm kyerɛ mu nanso yɛka nyansa ho asɛm kyerɛ mu nyansa a yɛka no ɛnyɛ wiase nyansa deɛ na ɛnyɛ wiase atumfoɔ a wɔbɛyi wɔn ho no deɛ na mmom yɛkasa afa Nyankopɔn nyansa ho nti wote Nyankopɔn ne nsɛm wɔ se Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ ɛno na ɛwɔ sɛ wɔsɛmpakani wuhunuo wɔsɛmpakani ka ehunu sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wobɛdaadaa wo yɔnko nipa ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ wobɛsisi nkurɔfoɔ ka ehunu sɛ Nyankopɔn nyansa ne sɛ di nokorɛ na ɛnyɛ ɔkorɔmfoɔ ɛnyɛ asisifoɔ yɛnkenkan James 3:17 na nyansa efiri soro no deɛ yɛdi kan ne sɛ ɛho te ɛwɔ asomdwoeɛ
ɛwɔ dwo ɛwɔ soɔmmerɛ emaburohunu ne ya bapa yɛ no ma ɛnyɛ akyi ɛnyɛ nyaatwom enti Nyankopɔn ne nsɛm Nyankopɔn nyansa efiri soro no deɛ di kan ɛho te Twerɛ Kronkron ne sɛ na nyansa efiri soro no deɛ di kan ne sɛ ɛho te ɛwɔ asomdwoeɛ ɛwɔ dwo ɛwɔ asoɔmmerɛ ɛwɔ maburohunu ne ya bapa yɛ no ma nyaatwom ni mu ahantan ni mu ɛnyɛ akyi nti wɔsɛmpakani deɛ kyerɛ sɛ wonim nyansa no ɛne sɛ wobɛte Twerɛ Kronkron mu nsɛm wɔse yɛn na kyerɛ sɛ wokura wɔsoro nyansa James 3:17 yɛn ne ɔkwan bɛtumi afa sɛ wono sɛ nipa bi wɔ nyansa ɛnɛ yɛwɔ asɔfoɔ bebree mu nim Nyankopɔn ne nsɛm mu bɛboro dɔnhwere mmienu no wɔnka ahwɛ ɔbɛkasa saa woyɛ ɔsɛmpakani na wobue w'ani abue w'ano wɔ nyansa mu wobɛyɛ deɛ bɛnkyerɛ sɛ wobɛkenkan Nyankopɔn w'asɛm no afiri Twerɛ Kronkron mu ɛfiri sɛ Nyankopɔn nyansa no Twerɛ Kronkron mu na ɛwɔ na sɛ wɔsɛmpakani deɛ ne deɛ no sɛ wɔkasa kɛkɛ ɔnka twerɛ nsɛm biara a bawɔkyɛw ɔnni nteaseɛ wɔsɛ me sɛ ɛtɔ so mmienu ne sɛ obi yɛ Catholic ni na sɛ ɔbɔ asu wɔ Church of God asafo yi mu na wɔsan so kɔ asɔre foforɔ ɛbrɛ koro wɔbɔ asu wɔ Church of God asafo yi mu a ɛyɛ anaa mafoto mede bɛma wɔ ne sɛ wonyɛ awurɛ deɛ mɛmbɛbɔ asu wonyɛ krado na wonyɛ nkyerɛkyerɛ no nni a ɛneɛ ɛbɛyɛ nkatwɛn yɛwɔ Tagalog abɛbuo bi sɛ wontumi ntɔn adeɛ ma asubɔntene mmienu ɛwɔ sɛ nokora asafo no nyɛ mmienu wontumi nka sɛ mekɔ Catholic na ma babɛbɔ asu wɔ Church of God ɛbaa sɔ de wɔ ha no mase akɔ Catholic daabi Nyankopɔn anyɛ ne saa yɛnkenkan Twerɛ Kronkron no James 1:8 ɛfiri sɛ wɔ nipa n'adwene yɛ no ntanta no hinhim n'akwan nyinaa mu wɔ nipa n'adwene yɛ no ntanta aha kakra ohinhim ɔbɛhinhim wɔ n'akwan nyinaa mu kyerɛ sɛ wo no wonni nyinasoɔ biara wɔ abrabɔ mu nti wogyinagyina wɔ n'aso sabra ne okristoni adwene nyɛ ne ntanta ɛni kwan sɛ w'adwene yɛ wo ntanta ɛwɔ sɛ w'adwene yɛ baako sɛdeɛ ɛfiri sɛ ate sɛ neɛ wose wɔ mmaa mmienu pɛ wɔsi o ɔbaa wei deɛ ne ho ɛfɛ ɔbaa wei deɛ ɔdi ne ho ni baako yɛ Aida baako sɛ m'ani da so ne sɛ anka ɔwɔ akoma mmienu da so ɛtene wahono nipa ɔwɔ akoma mmienu pɛn menyaayɛ anka mede wɔbɛka me yere ho daabi ntɔkwa na ɛbɛba nti wɔnua na wɔbɛbɔ asu a ɛne anya ahotosoɔ te wo ho ase sɛ wobɔ asu wɔ nokorɛ no mu nti sɛ wohunu nea ɛyɛ nokorɛ no a ɛnsan w'akyi nkɔ bɔne mu bio munim asekyerɛ yɛnkenkan Hebrews 2 Peter 2:22 wohunu nokorɛ na wɔsan w'akyi ɛkɔ bɔne mu ɛsɛ na ayɛ wɔ no sɛdeɛ nokorɛ bɛ no seɛ ɔkraman asa ne kɔ ɔno ara ne fie ho bio na prako a wɔadware no asa ne kɔ na tɛkya wɔ yanta mu no mu nti sɛ ɛnyɛ sɛ wobɛyɛ sɛ prako a wɔadware no wɔpɛ adware prako na bɔ ne spray bɔ ne paada bɔkɔ akɔda atekyim saa na wɔ nipa a wahunu nokorɛ na n'adwene mu yɛ ne ntanta na wasan n'akyi ase akɔ atoro no mu wafiri bɔne no mu o ɔwaboro hunu sɛ ɔha na nokorɛ wɔ yɛ mmɔka no yɛ nokorɛ na sɛ ɔsɛ ma me nsa makyi nsa nkɔ wote sɛ prako mane da sɔ no sɛ woate aseɛ anamate ase danka Nyankopɔn mama yɛnkɔ Hiligan City Onuabarima Nesto Gracia wɔ ahoma no so sɛdeɛ bɛyɛ yɛn nuanom a wɔwɔ hɔ bɛtumi abisa wɔ ne nsɛmmisa ade brother Daniel ne brother Eli yɛnkye yɛ akɔma mo ɔhɔhoɔ a wɔ ha yi no ɔkɔ Church of Christ na wɔadi 50 years ne din de Rose Miracle na mama adwo na sɛ misanie mesi dan no mahunu sɛ asɔre a mɛkɔ no yɛ atoro asɔre na ɛnyɛ atoro asɔre na sɛ yɛ atoro a mɛde no mahunu sɛ ɛyɛ atoro na asɔre bɛn paa na ɛyɛ nokorɛ na mehunu sɛ ɛyɛ atoro a memfiri hɔ anaa onuaba wɔn sɛ misa no tene Twerɛ Kronkron sɛ ɛyɛ ntoro afiri hɔ ɛyɛ bɔne afiri hɔ ɛyɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm sɛ wɔbɛtwe wo ho afiri deɛ ɛyɛ bɔne ho wɔma yɛnkenkan Roman folk meti 16:17 nanso
Anuanom, metumufo se, monkare wɔn a wɔde mpaapaamu ba na wɔto suntidua de san kyerɛkyerɛ mo asua no na montwe mo ho mfiri wɔn ho. Verse 18. Na wɔn a wɔte saa no nsom yɛ n'Awurade Kristo, na mmom wɔsom wɔn ara yafunu na wɔde tɛkyerɛma dɛ ne adɔkɔdɔkɔsɛm daadaa wɔn a wɔnnim bɔne no akoma. Yung mali sabi ni San Pablo, pinamamanhi ko sa inyo mga kapatid, tandaan niyo Paul say, anuanom metumufo sɛ monkare wɔn a wɔde mpaapaamu ba na wɔto suntidua de san kyerɛkyerɛ mo asua no at magsilayo kayo sa kanila. na montwe mo ho mfiri wɔn ho 52 ng Isaiah. Yɛsɛ twe ho firi biribi ho akyerɛ sɛ nkyerɛ sɛ wobɛfiri hɔ ɛnte saa. Yɛnkenkan Isaiah 52 verse 11. Yizia nwoma eti aduonu mmienu nkyɛmu du baako. Montwe mo ho mfiri hɔ nkɔ. Monka adeɛ ho nteyɛ. Momfiri adi mfiri ne mu. Monte mo ho mo a mo aso Awurade nwenneɛ no. Maliwanag ko pinapaalis Nyankopɔn sɛ ɔsɛ deɛ ɔsɛ montwe mo ho momfiri hɔ nkɔ. Nyankopɔn pam wɔ mo sɛ momfiri adeɛ ntene ho. Wo a woso Nyankopɔn nwenneɛ no, wo a woso Nyankopɔn deɛ ɔsɛ firi deɛ ntene ho, firi efi no ho, saa adeɛ no yɛ fi na yɛ ntoro afiri hɔ. Nyankopɔn mmara nsɛm ne no. Adanseɛ foforɔ nso nie. Yɛnkenkan 2 Corinthians chapter 6 verse 17. Korintofoɔ nwoma ɛtɔ so mmienu eti nsia nkyɛmu du nson. Enti momfiri wɔn mu na monte mo ho mfiri wɔn mu. Awurade na wɔseɛ na monka deɛ ɛyɛ fi na me nso magye mo. Verse 18. Na mayɛ mo agya na moayɛ me mmarima ne me mama a Awurade tumfoɔ na ɔseɛ. Magsialis kayo sa kanila. Magsihiwalay kayo. Emuda hɔ. Ɔsɛ deɛ ɔsɛ momfiri wɔn mu. Monte mo ho mfiri wɔn mu. Awurade na wɔseɛ. Na monka deɛ ɛyɛ fi na me nso magye mo. Enti wɔsɛ misa no sɛ, sɛ wofiri deɛ ɛyɛ atoro mu a wobɛnya nkwa na onuaba wobɛnya nkwa papa. Wobɛnya nkwa dodo. Wofiri atoro mu na wokɔ deɛ ɛtene mu a. Wofiri bɔne mu na wokɔ papa mu a. Wobɛnya nkwa. Ɛno ne adeɛ asomafoɔ no yɛɔyɛ. Na mmom sɛ wɔde bɔne mu a na wɔbɛtena a. Ɛne yɛnkenkan yɛ Matthew 15:14. Munya wɔn. Wɔyɛ anifirafoɔ a wɔkyerɛ anifirafoɔ kwan. Na sɛ onifirɛ ni kyerɛ onifirɛ ni kwan a wɔn baanu nyinaa bɛtɔ amena mu. Woyɛ onifirɛ ni, wosan pɛ sɛ onifirɛ ni na ɛsa kyerɛkyerɛ wo kwan. Maliligtas pag mananatili kang paaakay ka sa bulag o sa maling relihiyon. Ngayon, yung una niyang tanong, paano malalaman ang kinalaman ng relihiyon ay tama? Na atoro nsɔre. Asɔfoɔ atorofo mu na ɛbɛtenetene wo a wonya nkwagyeɛ. Nti wobɛsi dan no ahunu sɛ asɔre wei yɛ nokora na ɛyɛ ntoro. Nyankopɔn asɛm kuro yi aso na wobɛgyina. Kristo nkyerɛkyerɛ kuro yi aso na wobɛgyina de ahunu. John 7 verse 17. Sɛ wobi pɛ sɛ wɔyɛ n'apɛdeɛ a ɔbɛhunu nkyerɛkyerɛ no sɛ ɛfiri wɔ Nyankopɔn anaasɛ ɛfiri me ara me tirim na meka. Ɔsɛ wobɛyɛ deɛ ɔsɛ wobɛhunu nkyerɛkyerɛ no sɛ wɔfiri Nyankopɔn anaasɛ ɛfiri wɔn ara ne tirim no wɔka. Onuaba a memfa nkyerɛ wo. Asɛm lagak a Church of Christ asafo no de biara wɔyɛ. Wokɔ asɔre a yɛbɔ afɔde bɛboro du. Ɛni Twerɛ Kronkron baabi a wɔn mu na abɔ mu tirim de aba yɛnkenkan. Twerɛ Kronkron no sɛ de yɛ bɛn. Ɔse sɛ wobi pɛ sɛ ɔyɛ n'apɛdeɛ a ɔbɛhunu nkyerɛkyerɛ no. Mpamotwerɛ Santa sɛ na wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Santa Cross ɛwɔ Twerɛ Kronkron anim. Yɛwɔ mu ayɛ Awurade adidie. Awurade adidie kora yɛnto kɔlɛhye yɛmma afɔdeɛ asɔre a wokorɔ no. Woyɛhunu saa no wɔn yɛ atorofoɔ. Onuaba sɛ wopɛ sɛ wohunu sɛ asɔre no yɛ nokora ana wɔsɛ mpɛkɛne ne tena Nyankopɔn so wopɛ sɛ woyɛ ɔno n'apɛdeɛ a wobɛhunu nkyerɛkyerɛ na wobɛhunu ɛnyɛ nsɛnkyerɛnneɛ. Na adeɛ nipa no ka ne ni Twerɛ Kronkron ma ɔyɛ ɔtorofoɔ twe ho firi no ho. Ɛnɛ ɔmo sɛ yɛwɔ deɛ ɛmfa no sɛ deposit first harvest ɛna hwan afɔdeɛ ahodoɔ. Ɛwɔ afɔdeɛ ahodoɔ bebree ɛnni Twerɛ Kronkron no mu. Asɔfoɔ no amu na abobɔ mu tirim de abagye mu sika adie. Awurade adidie yɛmma afɔdeɛ wɔ aseɛ.
and to collection was here. Erade bra woni asumafo di omudidi ye no ha na to collection. At hindi tama na tuwing magkakatipon puro na lang abulo yan. Wala nang pagkakatipon. Erade adidi no. Ang abulo yan nung araw, ang sabi ng mga Yankopon wasam ne yakoka ne ho. Erade adidi ase Yankopon wasam ne yeka ne ho yedi ne ho. Ngayon, tungkol Ene di asumafo ne Paul kan ye. 1 Corinthians 16 verse 1. Na efa to wode koma ahochefo no ho de. Tade mehwehwe no wo Galatia asafo mu no monso monya saa ara. Verse 2. Da ena wotwen mu de dikan no momo biara mfa de ebesi no yi ama no anya no isie ne mama nsa na wayifo no tetemere mu no tetemere mu a Kristofo no abere so ada wa mu hyiemu wo no omu hyiemu kwesi dan so omu hyiemu na wotwen mu de dikan enti na wotwen mu de dikan ye kwesi dan na asuafo no ahyiemu no dabra no wa mu ije entobowa no a mo de babo ahiafo. Ene dia Paul kyerɛkyerɛ Galatifoɔ no so ɔse na ɛfato a wɔde kɔma ahotefoɔ no ho de sɛ na mɛkyerɛkyerɛ no Galatia asafo no mo nso monya sa ara enti wobɛhunu ɔwɔ nokore no ma na ɔwɔ atoro mu ɔbɛnam kyerɛkyerɛ so na wodi yɛhunu mfato ho ɔmɛka kyerɛ sɛ yɛ nokore ɛnyame asɛm ne nso ɔmhunu Twerɛ Kronkron kɔ pɔte a wobɛtumi ahunu akan ɛni twerɛ no mo baabiara sɛ dan kanya nkopɔn sɛ waba bɛkan ɔmegye sɛ wate aseɛ. Wama yenko yen mobile coordinating center awatana Rizal yene brother Bobby de los Santos and Onuabarima Eli Magdala og obawa homano so yesra mo ada bantu asem magani brother Eleni brother Daniel for Tanai Rizal Onuabarima Ronald Redago ya Catholic ni pepese mi bisa se Twerɛ Kronkron mu no ebetumi saka follow-up question ko po do sa kasama. Ahunu akan say bakit po daw onipa na boy jama na say jama na bo onipa po daw ng tao. Salamat po. Yang hawak mong mic kapatid na obisa say aden na wonye Twerɛ Kronkron ni abra nipa na ye Twerɛ nipa na Twerɛ Kronkron ene onua say microphone na kutanye nipa na ye oye to twene itong internet wo de microphone ni di dwuma ana internet ya udidi juma phone ekuta wo no nipa na yo ye nya dabo ngayon ang Biblia nya mo na yo ye nipa na yo ye ntesa eno kra phone na nipa ye no kra okuta eno de wugidi na Twerɛ Kronkron nipa na twerɛ ye de ya onyinni na boa para magawa yang Biblia pero ang Diyos talaga pinanggalingan yan parang ikaw kung may anak ka Onyankopɔn nam nipa so atwerɛ Twerɛ Kronkron no emfato ho nagsiping kayong mag-asawa tapos na fertilize yung Onyankopɔn adwuma tapos lumaki yung fetus pagkaraan ng siyam na sɛ wone oba ada na sɛ kusia no ehwane yung buhay ng bata na kusia no hwane a ebenyini abɔfra no benyini wɔ maame yɛfunu mu saa abɔsome nkron ɛyɛ Nyankopɔn adwuma nti onyi ni sɛ abɔfra no a wone wo yere nyi sɛ ne no wo ye no firi sɛ nya ade papa na ɛfiri sɛ wona wo Nyankopɔn anam mo so sɛ abɔfra ma wo no ne bɛyɛ nipa kronkron a na Nyankopɔn de ne di dwuma ɛyɛ bɔne ana wone wo yere na hyi ayɛ na mo wo no Nyankopɔn de ma no nyine ye no ba Wiase na sɛ wo bɛyɛ ade kronkron no wonyi ni ana Twerɛ Kronkron ne se wo Nyankopɔn nam Twerɛ Kronkron ne so ɛno wɔ ma yɛ twerɛ ye na nipa tumi ehunu ne nyansa wanam twerɛ asɛm no so a somafo no twerɛ ma nipa ehunu ne nyansa yɛnkenka ho na wɔyɛ ɔyɛ Hebrews 3 verse 4 efisɛ efie biara obi na wasie na deɛ wɔyɛ nneɛma nyinaa ne wɔ Nyankopɔn ha na yɛ nneɛma nyinaa efie biara obi na wasie na deɛ wɔyɛ nneɛma nyinaa ɛyɛ wɔ Nyankopɔn nti Nyankopɔn nsɛm no egu Twerɛ Kronkron ho na yɛ ɔyɛ efie no a wotim wo no ha na si yɛyɛ nipa ɛyɛ ɛnwowa prampo wɔ mo fie ɛnwowa ɛwɔ fie ɔmo asi wɔ mo fie ne wɔ mo tim efie a wo si yɛ no na asi yo na so sɛ deɛ Twerɛ Kronkron sɛ na si efie biara obi na wo si na so deɛ wɔyɛ nneɛma nyinaa ne wɔ Nyankopɔn cement no buo na odi si dan no de a wo na ɔbɔ ɔyɛ
Diana wo de bo da no so no hwan na bo ye. Wodi ye una akobu nua akra no ahode na wodi kobu nua no wodi si da no hwan na ma wo sa ahode no. Enye we Nyankopɔn ana wa ma wo ahode na nka wabenya kwan asi. Paul say fie biara obi no wo sie una wo si fie no kre na so de wo ye ni nyinaa ye we Nyankopɔn na. Na de wo ye ne ma nyinaa ye we Nyankopɔn. Enfato TV na wo wiase. Hwan ena yo ye nipa na yo ye na so adwene nipa di adwene nipa ye di nya TV hwan chen de ye Nyankopɔn na ma nipa adwene Nyankopɔn kro ya no yo ye adwene na da utiri mu no hwan na botu ganon din ang Biblia kapatid. Ang Biblia sinulat ng mga apostol, sinulat ng mga propeta. Ani mo nyam na ya den ani nyina ye wo Nyankopɔn de Twerɛ Kronkron asomafo na twerɛ ye adifo na twerɛ ye asempakamfo na twerɛ ye ene ya kekan bo mu ene ne ababa ye ngoma baako enipa na beka toatoa mu ema ne be ye ngoma baako nanso nsam no hwan na ma ye twerɛ ye nyansa na egum na efiri hwan tirim nya Nyankopɔn Nyankopɔn kan twerɛ sɛ bra be ye microphone oba ye na ne watumi anya microphone e de ye adwuma sɛ na de wugidi iba ang salita ng anghel kaysa sa salita ng tao. Obaka sɛ yɛntwerɛ ngu Bible no mo sɛ yɛmfa microphone yɛmfa phone ni dwumanti no mfa nya adwuma Kasi yung mga tao hindi maintindihan. wana ma sa adwene no Sulat manok naman yung sulat mo eh. O ibig sabihin, Nyankopɔn manok pala susulat, hindi mo yɛbɛka kyerɛ wo sɛ kaya ginamit ng Diyos ang tao kasi tao ang Ebre ni pinag-uusapan niya nababasa. as ebre no we hunu abere no wate Doon aseɛ sa isang tanong yung tanong mo. Onyankopɔn nam nipa so na twerɛ Kronkron no yɛfiri sɛ Aking ng babae o yung babaeng ng lalaki, pareho lang yun. wɔn a wɔn nsa bɛka Hindi ba Twerɛ pareho Kronkron lang mu yung nsɛm no lalaki at babae sa harap ng Diyos? ɛwɔ na yɛbɔ ne Sa kɛseɛ kanilang katawan, pareho onipa a wabɔ adwaman ɔba a wabɔ adwaman mo nyinaa yɛ pɛ yɛnkenkan Acts chapter 10 verse 34 asomafoɔ ti du ntɛm aduasa na Petro bue na no ka sɛ nokura mu na mahunu sɛ Onyankopɔn nhwɛ wɔ nipa anim ang tao, pare-pareho lang tayo sa Onyankopɔn ɔnyɛ nipa mu yimu yɛn nyinaa yɛyɛ pɛ wɔ Onyankopɔn ani so pareho lang naman tayong tao eh. Tao ka pa rin. Onyankopɔn bɔ yɛn nyinaa pɛ yɛn nyinaa yɛyɛ nipa meyɛ nipa wɔn nso yɛ nipa Dahil meron kang disorder sa hormones. ebi a deɛ nti obi yɛ abrane ebi a wawo mu ahyɛnsodeɛ no dɛm wɔ mu ɛfiri sɛ binom ware wɔn yɛ 9 feet ɛsiane hormones Pareho rin. Wala pa pala. ɛna ɛwɔ mu sɛ binom nso wɔ hɔnom a Yung nanggaling sa Nepal. Si ɔyɛ tia ɔnu 2 inches mpo Dangi is the shortest man in recorded history. Chandra Bahadur Bahadur Bangi ne tentene yɛ 21.5 inches Mataas, malaki, maliit, mataba, payat. mahunu ɛwɔ nipa tentene tiatia hɔ ne hɔ ɔyɛ nipa Kaya halimbawa, wɔsua ngoma wɔnsua ngoma o Nyankopɔn kora ya no wɔbɔ no nti Nyankopɔn nyɛ nipa mu yi mu nti sɛ ɔyɛ ɔbarima na wobɔ adwama yɛ bɔne nyɛ ɔba adwama mmɔ nkwa na ɛyɛ bɔne tapat sa asawa. na woyɛ barima na wofa ɔyere kyɛ wɔbɔ adwaman woyɛ ɔbaa na wofa wo kunu kyɛ wo nso wɔbɔ adwaman nti ɛwɔ sɛ wodi nokorɛ ma wo yere yɛnkenkan obi adwama mmɔ nyɛ kɛseɛ nsi na obi deɛ yɛnkenkan Malaki nwoma ɛtimienu nkyɛmu du no Malachi 2:15 ɛnyɛ baako na Onyankopɔn yɛɛ mo wɔ ne honhom mu na ɛdeɛ nti da sɛ mobɛwo ɛma nyamesuro wɔ wɔn mu nti hwɛ wo ho monhwɛ mo ho yie mo honhom ho de ntwa wo mmerante berɛ mu yere nkontompo ntwa wo yere nkontompo Nyankopɔn otu obi afo ɔwɔ yere de nokorɛ ma yere mfa wo yere akyi mfa wo kunu akyi Yung talagang asawa mo na siyang nti Twerɛ Kronkron sɛ enti monhwɛ mo ho yie mo honhom ho na ntwa wo mmerante berɛ mu yere nkontompo mfa n'akyi naadaa no Hebreo 13:4. ɛfiri sɛ wo no wonka nokorɛ na wofa wo yere akyi a ɛyɛ bɔne yɛnkenkan Hebrews 13 verse 4 wɔnni awadeɛ ni ade nyinaa mu na wɔnwu awadeɛ mpa ho fi ɛfiri sɛ nnwamanfoɔ ne awaresɛefoɔ deɛ Onyankopɔn bɛbu wɔ n'atɛn nnwamanfoɔ ne awaresɛefoɔ deɛ Onyankopɔn bɛbu wɔ n'atɛn
Omo nyina Nyankopɔn bebu wɔn mo aten. Woyɛ ɔbaa o, woyɛ bɛrima o, bɛɛ dwama Nyankopɔn bebu aten. Ɛnyɛ ɔbaa nkwa na bɛɛ dwama yɛ asɛm. Bɛrima ɔbɔ bia no so bebu aten no bi. Ɔma yɛntie. Momra, yɛto nsa afra momra na yɛmɛtie Awurade mmra nsɛm no. Awa yɛbɛnya Nyankopɔn ne nsɛm mu ntiaseɛ bebree. Yɛbɛhunu yɛn Awurade Yesu Kristo ne nkyerɛkyerɛ no mu. Ɛnti yɛse yɛbɛhunu. Yɛbɛsua Kristo nkyerɛkyerɛ nyinaa. Mmɛsra bra na mobɛhunu asua yɛn Awurade Yesu Kristo mmra nsɛm. Brother Daniel afei mama yɛtoa so. Mama yɛnkɔ Apalit Pampanga. Yɛne brother Atobias. Brother Don Kapulong ɔmo ahoma no so yɛsra mu ada. Wɔntoa so ma yɛne yɛn. Ane brother Daniel asedan ka Nyankopɔn. Sɛ yɛn sɛ tumi aka kwanya pɛi. Ama yɛtumi akasa. Yɛwɔ hɔ ɔnyɔnko bi wɔ ha yi a. Yɛwɔ pɛ sɛ wɔbisa ne nsɛmmisa. Asedan ka Nyankopɔn. Ɔwɔ wɔ bɛ sɛ wɔbisa ne nsɛmmisa Onuabarima lokale. Bɛwɔ nsɛmmisa mmienu. Etia. Na mepɛ sɛ menya nimdeɛ bebree ka ho. Ma sɛ me sɛ di kan nie. Yesu Kristo da bɛn paa ne yɛwo no wɔ. Awesɛ wiase nyinaa. Edi na woda. Wɔn de 25 December si wɔ sɛ Yesu Kristo awoda ɛna yɛde di bronya sɛ yɛde kae Awurade awoda. Ma sɛ me sɛ tɔ so mmienu. Sɛ wɔ nipa bi wu a na honam dua no. Nipa ni wu a yɛbɛtumi nipa a wawu na atumi akasa bi wo ana. Nipa a wawu ne ate asefoɔ bɛtumi asia di nkɔmmɔ. Pensɛ me sɛ nyina ne no. That's it. Onua yɛda wase bebree Onuabarima Kalikano. Yɛdi kan sɛ wɔ nipa bi wu a wontumi ne no nkasa bi wawu. Nipa dua no yɛsie. Yɛnkenkan Ecclesiastes 9:10. Ɔsɛ nkafo ti nkron ntɛmu du. Biribiara wɔ nsa bɛka sɛ wɔbɛyɛ no fa w'ahoɔden yɛ na adwuma ne adwene ne nimdeɛ ne nyansa ni asamando a wɔrekoro no. Yɛne deɛ ɔsɛnkafoɔ nwoma no ka. Ase biribiara wɔ nsa bɛka sɛ wɔbɛyɛ no fa w'ahoɔden yɛ na adwuma ne adwene ne nyansa ne nimdeɛ ni asamando a wɔrekoro no. Alang belwa, alang pikat sa alang kabiasnan, alang nanu naman, ken kutkutan anong no kapupunta. Na asamando, nimdeɛ bie ni hɔ, nyansa bie ni hɔ, adwene bie ni hɔ. Kaya nga bawal ng Diyos, nakikipag-usap ka pa sa patay. Ɛno nti a wotumi ne afunu ntumi nkɔdi nkɔmmɔ no, Nyankopɔn akyiwadeɛ koraa sɛ wo ne nsaman bɛkasa. Nyankopɔn akyiwadeɛ sɛ wo ne awufoɔ bɛkasa. Yɛnum ne deɛ dunsifoɔ yɛ ɛnyɛ nokorɛ sɛ wowu a wɔsaman na obi bɛtumi adi nkɔmmɔ. Nipa no wawu. Wowu a Nyankopɔn ɛmma ho kwan sɛ ateasefoɔ ne afunu anaa awufoɔ bɛkasa. Pamɔtɔ nipa na wawu na yɛsie no na ɔmo kɔ abisa na ɔmo yi n'anim aba no ɛnyɛ ɔno o. Ɛyɛ abayifoɔ yɛ ahomɔne. Ɛwɔ ebinom wɔ hɔ na ɔmo kɔ abisa. Ɔmo ne asamanfo kɔkasa ɛnyɛ nipa na wu nim no owu yɛ ne samanya. Ɛyɛ ahomɔne na wo ne ɔmo kasa na ɔmo afa nipa n'anim. Ɛyɛ Nyankopɔn akyiwadeɛ sɛ wo ne samanfo bɛkasa ana ɔbɛkɔ abisa. Yɛnkenkan Deuteronomy 18:10. Deuteronomy nwoma ti du wɔtwenkyɛmu du. Ɛma wo ohunu wo mu wo bia ɔma ne babarima na ne babaafa wo gyamu. Ɔkɔmfa wɔhyɛ abosom nkɔm, abayifoɔ, kabekyerɛfoɔ, samanfrɛfoɔ, odutufoɔ ne deɛ wɔbisa afunu. Verse 12. Ɛfiri sɛ Awurade akyiwadeɛ ne wɔn a wɔyɛ yɛn mu nyinaa na akyiwadeɛ yi nti na Awurade retu wɔn afiri w'anim yi. Onua yɛ akyiwadeɛ samanfrɛ adutuo sɛ wokɔ ɔbosom so ɔbosom so ɔso abɛ ɔbosom kɔm. Twerɛ Kronkron ne se ɛma wo ohunu wo mu wo bi ɔma ne babarima na ne babaafa wo gya mu
ɔkɔmfa wɔhyɛ abosom kɔmɔ bayifoɔ de bisafoɔ ntafoɔ yifoɔ kabrekyerɛfoɔ samanfrɛfoɔ adutufoɔ ne de wɔbisa afunu Nyankopɔn akyiwadeɛ bayie Nyankopɔn akyiwadeɛ nkabrekyerɛfoɔ wana wɔyɛ saa no ma nyinaa yɛ Awurade akyiwadeɛ na akyiwadeɛ yi nti na Awurade wo Nyankopɔn retu wɔn afiri w'anim yi ɛmu da hɔ onua ɛyɛ wo Nyankopɔn akyiwadeɛ enti hwɛ na wankɔ bisa ɛne saman bi ankɔkasa ɛnkɔ bisa samanfrɛfoɔ na wɔne awufoɔ kɔ akɔkasa wonim nipa a wokɔ wokɔ bisa wonim nipa a na wobɛkasa bɔnsam ɔbɛdane ne ho bɛfiri sɛ wapapa bɛfiri sɛ wamaame a ɛyɛ twiwadeɛ ɛfisɛ wɔne bɔnsam na ɛkasa nipa bi wu a ne kra Nyankopɔn de asi obi anim baabi a wɔ de wokɔ bisa na sɛ mekɔ yɛ ne papa ka kyerɛ sɛ yɛn ne kum ɛyɛ bɔnsam na ane na ɛkasa Nyankopɔn pɛ sɛ Kristofoɔ bɛkɔ bisa ɛna afei ɛnɛ bu Christmas ne nso ɛdu Christmas na yɛnkae Kristo no mu mpodi bio Christmas song na yɛtoɔ nnuane a yɛbɛkɔ akɔdi ne de bɛkɔ akɔhwa ɛna nkurɔfoɔ kaeɛ sɛ wobɛtɔ na nnwom no May your days be merry and bright, and may all your Christmases be white. Ayan. Ang naalala na, Christmas card, no? Meron naman. Okay, Christmas card. Christmas, nnwom no yɛ kaeɛ. Santa Claus. Kasi Santa Claus, back room. Santa Claus is coming down. He's making a list and checking it twice. Gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping. He knows when you're awake. He knows if you've been bad or good, so be good for goodness sake. Oh, you better watch out, you better not cry, better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. Ayan ang naaalala pag Pasko. Hindi na si Kristo eh. Pagkain, ang naaalala, regalo. Ano niya kay Santa Claus, yan kay Kristo. Siya ba ko akobro? Ba ko akoji yen uhunu Kristo mpo. Every say ni pankyerɛ Christmas ni kra kronkron mu anya no kra sɛ Yesu Kristo ya wɔ no December 25th. Nya no kra every say free November saa de kopum December no Bethlehem ɛwɔ Judea ɛyɛ sukɔtwa na ɛtoɔ snow nko a baabi a yɛwo Kristo no ɛyɛ snow mama yɛmfa mfoni ne nkyerɛ yɛn ɛyɛ Hebrews University of Jerusalem okɔ Jerusalem afiri November kopum December abosomi no nyinaa yɛ snow sukɔtwa asase no so mafiri sɛ yɛawɔ berɛ December 25 ɛyɛ winter snow nko a na atoɔ Pamotoda ya wu Kristo no na ya wobre e December na yan kenkan de ontie no Luke atwere ye fa Yesu awo ho Luke 2 verse 1 mesra mo munyim wasu amuntie no yi I say enanum no about say Kesare hye se wiase nyina enko no nkɔkan wodini na ye ne kana edikan bra Kesare edikreni na nipa nyina kɔ wɔn kurom kɔ twerɛ wɔn dini na Yosef nso firi Nazareth ɛwɔ Galilea si mu kɔ Judea David kura wɔfrɛ no Bethlehem mu efisɛ na ofiri David fie ne n'abusua mu verse 5 kɔtwerɛ wɔn no ne n'asiwa yere Maria na awoa bɛn no dini na wɔwɔ hɔ no na awoɔ duru so
At kanyang ipinanganak ang panganay niyang anak na lalaki. Verse 7. At ito'y binalot Na niya ng owo, malampin. na babenin awadikan, na wɔde no to ɛmɔde deda kaa mu efiri sɛ wɔanya kwan ahohodan no mu. Verse 8. Na anadwo no ara na enyanhwɛfoɔ bi te wura mu rewɛn wɔne nyan kuo anadwo no, na Awurade bɔfoɔ ba begyinaa wɔne nkyɛn, na Awurade animuonyam ntwaa wɔn ho hyiae, na ehu kɛseɛ kaa wɔn. Na wɔbɔfoɔ no se wɔn sɛ, monsuro na hwɛ, mede asɛmpa a ɛyɛ anigyeɛ pii na ɛbɛyɛ aman nyinaa deɛ merebrɛ mo. Verse 11. Ɛfiri sɛ ɛnnɛ wawo agyenkwa a ɔno ne Kristo Awurade no wɔ David kurom, na yei ne mo nsɛnkyerɛnneɛ mobɛhunu akokoa a wɔde ntoma akyekyere ne ho sɛ ɔda mmoa de deda kaa mu. Na mpofram ara wɔsoro abɔfoɔ bebree bɛkaa abɔfoɔ no ho yii Onyankopɔn ayɛ sɛ, animuonyam nka Onyankopɔn wɔ sorosoro, na sumdue nka nnipa a wɔsɔ n'ani wɔ asase so. Ɛno ne asɛm no. Ɛberɛ a yɛwo Awurade Yesu Kristo no, ɔma yɛnkae sɛ wɔn firi Nazaret, Galilea kurom, Roman amrado no ɛhyɛ mmara bi sɛ nkurɔfoɔ nkɔtwerɛ wɔn din sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛtumi agye wɔn hɔtoɔ. Na ɛdeɛ na ɛbaayɛ, Yosef ɔne ne yere nso firi Galilea wɔn kɔɔ Yudea, ɛfiri sɛ wɔfiri David kurom, ɔyɛ David ba, ɔyɛ David abusuani. Nti ɔyɛ David ofiri David abusua mu deɛ ɛne ɛwɔ so wɔkɔ no wɔkɔtwe ne din wɔ David kurom. Na Maria ka ne ho. Na Maria nyim na naawa abɛn. Kɔpem sɛ wɔkɔduru Yudea. Kristo yɛwɔ no Bethlehem ɛwɔ Yudea asase so. Kɔmɔtɔ wo sɛ yɛ December ne yɛwo no a ɛyɛ snow awɔ wei. Hwan na ɛbɛkɔ? Nti Yesu Kristo yɛanwo no December. Mo ne madekudete yɛanwo Yesu Kristo December 25 no. Edu December akɔ Jerusalem kɔhwɛ kaa no so nyinaa katakata snow nko a asu kɔtwewa akata so. Ɛna Yesu Kristo yɛanwo no 25 December. Ɛfiri sɛ anadwo a yɛwo Yesu Kristo no, na nyanhwɛfoɔ de wɔn mo nyan akɔ adidie. Ɔmo da awura mu wan wɔn mo nyan. Luke 2 verse 8. Na nyanhwɛfoɔ bi wɔ saa asase no so da awura mu rewɔn wɔn nyan kuyo anadwo no. Wɔn na pɔnkye a wɔn ma skrim da. Wɔn odwan a wɔn mo snow pen. Odwan no mo snow rewura. Odwanhwɛfoɔ bɛn na n'adwene yɛ adwuma a awɔ wei ɔde ne nya kɔ akɔgu wura mu. Ɛyɛwo Yesu Kristo 25 December. Anka nyanhwɛfoɔ no nyinaa wɔ fie, nka nwia no gugu wɔn nim. Afisa pɔnkye no mo snow. Afisa 25 December yɛ snow ɛwɔ Jerusalem ɛwɔ Bethlehem. Nka Maria nya kwan kora ho ɛwɔ dwabuo no mu. Afisa deɛ nta Maria tumi nya kwan wo ɔde ne ba ne poto de deda ka na nwan no ni buo no mu. Nyanhwɛfoɔ no da wura mu ɛnwan. Na saa berɛ no, ɛberɛ a Caesar hyɛ sɛ obi ankɔtwerɛ ne din no, Roman amrado biara ni wa ɔbɛhyɛ so obi ankɔtwerɛ ne din awɔ wei, obi ankɔ, obi anyɛ. Amrado no mpo nka sɛ obi ankɔtwerɛ ne din awɔ bere mu. Nti da ya wo Yesu Kristo ne nya awɔ bere. Roman amrado no wɔyɛ nyansafo wɔnyimi ɔnka nkyerɛ nkurɔfoɔ sɛ ɔmo mmra mɛtwerɛ wɔn mo din. Abra awɔ ne sunu atoɔ na awɔ bebrebe wei. Hwan na bɛhyɛ so bra bɛtwerɛ wo din. Obi anya sɛ firi sɛ sunu ɔbɛ amanfoɔ no bɛka kyerɛ sɛ sukɔtwe abogye kwan no abɔ so. Wontumi ntu kwan. Awurade Yesu Kristo yɛanwo ne 25 December. Ɛfiri sɛ wokɔ Jerusalem Bethlehem December ɛyɛ snow. Ɔmo ankasa mo nwom no mpo hwɛ. Mo de mo ntie Catholicfoɔ nwom no. Fields as they lay. Oh, asan yung shepherds? Nasa fields. Nasa fields ba yung shepherd nung ipanganak si Kristo? Nandun. Paano yung nyanhwɛfoɔ bi da wuram? Yung nyanhwɛfoɔ no pamatɔ na ɔmo wɔ henefa. Ɔmo wɔ buo no mu anaasɛ ɔmo afiri buo no mu da wuram.
Omo Dawura mudia. Any 20 that's a snow to 25. O Janshafo Ben and Agni yet more than number we must go down on snow. Agni Yana. Cold winter's night that was so deep. Noel, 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 Noel. Born is the King of Israel. Yung kanta, tama sana sa umpisa. Yung shepherds nasa field. Kaya lang, na almost na ya wobere ke omo nyum pomo san kra twantoro wa no odwahwefo awo we no waso ne nyan sa na dwe nko de wura na anadwe omo nyina de wura no awo nku wo mo ayano kre ya tro Bama yankin kan Catholic phone one kase munguma Catholic Encyclopedia volume 2 page 607 Christmas ya say ya fasha ya shama jenkwa na woda ya fa Christmas ya say Kristo awoda no boaboa na ya shasa fa December 25th na da kopoti ya wo Kristo ne de yenim na ye no ma ededi Epiphany January 6 a free share aha a Kristo phone one breso no and na wodi December wodi bronya ne January that's what abakosam ni 330 years chire and a Roman Catholic for a year 25th December this year was say what they did Yesu Kristo Wiase han no awoda na ene no kure wiya atantene na eba no na saa dai aye Roman busum bia ya fani so owiya nyame son God awoda ya fani unconquered God and an unconquered son awia wuntu mi ni sun kuni nyame ya fani unconquered son that 25th December aye Roman na amai no omo busum bia ya fani the unconquered son waya ya fani so awia nyame ya wuntu mi ni nko ono na ya wo no December 25th enti Infringia has said ya such 330 years actually and a Catholic for train years to award December 25th. Ayen Yamahu ne was ya Samsa one a rather no boss from the bedin award that dakro. Ada Yawu Yesu will be any aje. That's ya any agesia Christo. Ayen de that's ya Nisia Yesu 25th December. I am bossum be award. That's one of what you say. Roman for Bosuma woda. That was it. Onuabarima Eli Soriano. Na Esresa nkyerɛkyerɛ pa wo kyerɛkyerɛ no. Esrɛ wo Onyankopɔn so wo ma ne nhyeta wo wiase afana nyina. Onua da wase. Brother Eli ne brother Dan ho ba ko so wa ha yi a. Ɔno nso pɛ sɛ wo bisa wo ne Nsɛmmisa. Ɔyɛ American ni Baptist ni. Within the brother Keith Duncan. We're 57 years. Brother Eli. Yes, Robbie, I will say, Mr. To bring unification. But Nsɛmmisa say, "Okwan ben de betumi afa so. Anam nsɔre so de nkabo mu aba wiase gina. Onua ya da wase, Onuabarima Kane so aba adwumadi ase. Nsɛmmisa no, eni anu yie. Entumi nsi da. Ayade ansi da. Twerɛ Kronkron no akwan so, honhom fam, honam fam. Ansi da. Tebia nyina mu akwaniasa nyina mu ansi da. Tumi biara ni wa. Ede ewiase nyina beye bebom na ya baako benam nsɔre so ani asom so ama ewiase nyina ya baako dabi ewiase ayatimi tumi bitimu ade mpaapa mu ba abusuam kura mpaapa mu wom amanyomu mpaapa mu wom enya aban mu nkwa na mpaapa mu wom wo Impon sorene nyamsum mpom papa mu yanken kan James 3 verse 16 na 15
Na de nitan ne mansotwe wo no ɛhɔ na sakasaka ne ne yoyɛ bɔne nyinaa wɔ saa nyansa yi mfiri soro na mmom ɛfiri fam ɛyɛ ɔkra ne ahommɔne deɛ bɛyɛ bɔnsam nyansa wɔ asase so nyansa ɛfiri bɔnsam nyansa ɛmfiri soro na mmom ɛfiri fam ɛyɛ ɔkra ne ahommɔne deɛ ɛbaa ne sɛn saa nyansa yi ɛno eduadi anitan basa sakasaka na sɛ deɛ yɛafo buuse no se na deɛ nitan ne mansotwe wɔ no hɔ na sakasaka ne ne yɛyɛ bɔne nyinaa wɔ James 3:16 nti onua ɛyɛ adeɛ ntumi nsi da sɛ nsɔre nyinaa bɛyɛ baako ntumi nsi Onyankopɔn mpo ntumi nyere nipa nka nipa mmom Onyankopɔn nyere nipa nka nipa mmom Onyankopɔn nam by force so nka nipa mmom wama faahodie yɛ akyɛdeɛ kɛseɛ ne tumi kɛseɛ wɔ Onyankopɔn de ama nipa sɛ wamu po a wadwene yɛnkenkan Deuteronomy chapter 30 verse 19 na mefrɛ wɔ soro ne yɛ asase medi mu adanseɛ ɛna mefrɛ wɔ soro ne yɛ asase medi mu adanseɛ na mede nkwa ne wɔwuo nhyira ne nnome masi mu anim enti fa nkwa na wo ne w'asefoɔ anya nkwa Onyankopɔn sɛ atuofo sɛ fa nkwa ɛso Onyankopɔn de nkwa ɔsɛ ɛna mefrɛ wɔ soro ne yɛ asase medi mu adanseɛ sɛ mede nkwa ne wɔwuo nhyira ne nnome masi mu anim enti fa nkwa na wo ne w'asefoɔ anya nkwa wowɔ ho kwan yi o sɛ wobɛyi ne yɛ wo pɛ wowɔ wofa ahodie sɛdeɛ abɔfoɔ no agye wɔ n'ani mfie bebree ɛne nna bebree ansa na bɛbɔ nipa no abɔfoɔ koraa wɔ mo nso fa ahodie ɛno nti yɛwɔ abɔfoɔ bi mu hɔnom a ɔmo kaa sɛ ɔmo nni Nyankopɔn akyiri daa bio na mu wɔbɛte atwia na wɔn anya wɔn ankasa aban na wɔn apɛ wɔn ankasa tumi ɛno na akyire wɔbɛdane ahohommɔne na saa ahohommɔne yi wɔma yɛnkenkan Jude 1 verse 6 asɛ na abɔfoɔ a wankora wɔn mpaninie na mmom wɔgyaa wɔn ara wɔn tenabere no ɔde daa hɔ ma akyekyere wɔn akora wɔn esum kabii mu ama da kɛseɛ no watammuo bo yɛaka no yie yɛwɔ abɔfoɔ bi mu hɔ ma wɔn mankora wɔn ara tenabere di kan no na mmom wɔgyaa wɔn ara tenabere hɔ wɔpo Awurade mpaninie ɛde wɔn ankasa mpaninie besisi hɔ ɔmo bɛpɛ wɔn ankasa tumi ɛno na Twerɛ Kronkron fa ne sɛ esum kabii tumi bɔne tumi na esane saa bɔne tumi a ɛte asase so nti ɛte yɛ wiase a yɛwɔ mu nti onua ɛntumi nsi da sɛ Onyankopɔn bɛka nipa nyinaa bɔ bɛka nsɔre ne asom nyinaa bɔ mu wɔn mo nyinaa yɛ baako ɛwɔ ɛneɛde ne kwan so ɛfiri sɛ daabi da ɔmo bɛkɔ atia deɛ Onyankopɔn ayɛ Onyankopɔn yɛ Onyankopɔn a ɔnkɔ ntia deɛ wasen aka no Onyankopɔn yɛ Nyankopɔn ogyina ne nan so ɔyɛ ɔse adeɛ yɔ ɔma ɔfa ahodie wɔse yi nea wɔpɛ Nyankopɔn ma nipa nso ne by force ɔma o freedom yi nea wɔpɛ na so nipa no amu no wayi sɛ ɔbɛsɔre atia ahommɔne nipa no amu na wayi sɛ ɔbɛsɔre atia Onyankopɔn ahommɔne nso ne wɔn afi wɔn pem sɛ ɔbɛsɔre atia Onyankopɔn ɛfiri sɛ Nyankopɔn ma mu no ɔmo ne ahommɔne ntumi nya baako ɛfiri sɛ asase so nipa mu bɔnsɛm ɔyɛ adwuma wɔ nipa mu ma yɛnkenkan Ephesians 2 verse 2 na aka no mo nante sɛdeɛ wiase abrabɔ teɛ ne sɛdeɛ wiem tumi no mpani no teɛ wɔn ho ma nansan yɛ adwuma wɔ wɔn a wɔyɛ asoɔdene no mu Twerɛ Kronkron no sɛ aka no mo nante sɛdeɛ wiase abrabɔ teɛ ne sɛdeɛ wiem tumi no mpani no teɛ wɔn ho ma nansan ɛyɛ adwuma wɔ wɔn a wɔyɛ asoɔdene no mu yɛwɔ mma asoɔdenefoɔ yɛwɔ tumi bi wɔ hɔnom ɛyɛ adwuma wɔ nkwalaa mu yɛnti a nkwalaa so ayɛ deneɛ ɛyɛ saa tumi ya deɛ ama agya bi tumi to ne ba mo na saa tumi ya na awia bɛka sɛ Nyankopɔn nam nsɔre so nka wiase gyina mu manti da ɛfiri sɛ yɛwɔ atoro sɔre ɔmo firi bɔnsam Nyankopɔn ne bɔnsam ntumi nya baako mama yɛnkenkan
2 Corinthians 4:16. Na mo ne wona wonyi nie ntwako nu yakoro na twaka ben na tena na enya mum yewo anasa ayonkofa ben na han ni sumuwo. Verse 15. Na koro ya ben na wo Kristo ne Belial ntem anasa chefa ben na wogidi ni de wonyi ni wo. Na baako ya ben na Nyankopon na sori fie ni abosomo na ye Nyankopon na wote ase na sori fie se de wo Nyankopon na kese metna wonu na manante wonu na maye won Nyankopon na waye memman. Verse 17. Enti mum firi wonmu na mon temo ho ase de be wase mo ya de wase mum firi wonmu mo Nyankopon wasem no wose enti mum firi wonmu Nyankopon se firi ho wo so se yanka wo mu na Nyankopon se firi ho abere na Nyankopon kro ya se aka wo ne abosomsomfo abom Nyankopon se firi ho nti nka kire Nyankopon se on kan sore ne ato abosomsomfo gina mom Nyankopon se mum firi wonmu na montem ho efiri wonmu na maya mo Nyankopon na maya mo aja na maya memmerema na memama Ebrade tumfo no wose enti Onuabarima Ken ayade ntumi sida dan sorry nyinaa ebeye baako ntumi nsi han ni sum ntumi mfa adamfo ogidi ni de wanyi ni ntumi nya baako Nyankopon wa sorry dan ni ya bosoma na Belial ntumi ntwiko ni ya koro empapa mu wonmu wo Nyankopon ne pe se yente ye ho wona omummu Nyankopon wana wofiri wana pemusori tie wo Nyankopon wana waya antikristo wana wonye Nyankopon nie wana watane Nyankopon wana wotiri Nyankopon aya den ya mbetwe omo ho afiri Nyankopon omo nkanti na omo ntimi nya baako dan se misai mihie bi wo United States matin se misai bi pe wo London dan se misai baby bera me kono nkrofo bisa me nkrofo pese omo ka ensori nyina bom me de mene sorry omoya wudifo ntumi nya baako utumi fa so ma mesi wo medi yawu enipa omonam nyamesom so di kunkum nipa se omo nya mense omo kum nipa fese no kora Nyankopon ne kan kire wo biara se kum nyanko nipa kan ka obi a wanya wo hwe obede na wo de se ne pa tumi ya baako ntumi isi da mene da so ne se Onuabarima Ken wate ase Nyankopon enhyira ma se misa toso mi na se aye amanyofo wa ya kronfo ebede ne yatumi abra won mo se onua amanyomu akronfo wuntumi nteso amanyosem dwirim de ne proye enyira da kopem se wiase beba na wiye ye wasa wote yase ne yenken kana Isaiah 46 verse 9 ase monka ya kana tete nneoma no samene wo Nyankopon na wo biara ni ho bio mene wo Nyankopon na de wote se me ni ho kora me ya me firi fitiase ye meka wie yasem na me firi tete no tete mra no meka de wo nyo ye no meka se mitiri mo po begina na de so mani nyina meye mesra wo da Onuabarima Ken wo Nyankopon oye wo Nyankopon wa ontumi mfa obi antete ne ho ose me ara me ni wo Nyankopon wo biara ni wo tese me wo biara ni wo tese wo Nyankopon wo te bia ba mu me na meka wie ya asem firi fitiase ye me na meka enoma ma tete no tete mre mu ade no a wonka me na meka hwe wo Nyankopon wo tumi se obetumi mpu ohunu amane bi kopem se ade kodie no kura besi wo Nyankopon ni ma wie ya asem firi fitiase wo ni mbiri bia woni madigina woni de besi firi fitiase kopem wie ye owo ta ho de ne se obebo daache ase no biara ni wo tese me na me firi fitiase me ka wie ya asem otumi hunu wie ya asem ka firi fitiase Onyankopon tumi owo ne no me pa kire sen de besi wo wiase wadi kan ya kan deda yebetumi aka se wo Nyankopon wakari wasese obu ho nkonta waka ne ebesie de be ma na ho so de benyini waka ne nyina kyerɛw nti ene yenim aye wiemu sakyeraye
yɛhunu wiemu nsakyerɛeɛ mfirinhyia mpempem bi abɛsene Onyankopɔn kaa yɛ wɔ Twerɛ Kronkron no mu sɛ wiemu nsakyerɛeɛ bɛba Onyankopɔn kaa sɛ binom bɛsɛe asase yi. Yɛnkenkan Revelation 11 verse 10, Revelation 11:18. Na amanama no bu afu na wabufuo ne awufuo berɛ no waduru sɛ wobɛbu atɛn na wama wo nkoa adiyifoɔ ahoteefoɔ ne wɔn a wosoro wo din nketewa ne akɛseɛ no akatua na wasɛe wɔn a wasɛe asase no. Omia yɛtwerɛ yɛ mfie mpempem die Onyankopɔn sɛ ɔbɛsɛe wɔn a wɔsɛe asase no ɛna asase asɛe. Asɛe adentira tokuro kakraka ɛda ozone layer no mu ewiem deɛ sɔne wɔ wia no so wɔ no ɛsane ewiem nsakyerɛeɛ nti nsunsuanso bɔne na ɛba asase so. Ɛwɔ m sɛ ɛnyɛ adeɛ nipa dodoɔ no abɛhunu nanso yɛn mu yɛsese ne yɛhwɛ deɛ ɛkɔ soɔ no a ewiem hyeɛ monhwɛ carbon mframa bɔne a ɛsɛ ozone layer no anaasɛ ewiem ntentane yɛsɔne wɔ wia so wɔ ɔmo asɛe no. Onyankopɔn sɛ ɔbɛsɛe wɔn a wɔsɛe asase wɔnim da ko abɛsi na sɛ Onyankopɔn nim a yɛbɛdwendwene yɛti yadeɛ wɔ Onyankopɔn aka no anaa. Pamotɔ amanyɔfoɔ mu amnasa amanyɔ mu akorɔmfoɔ wobɛtumi abrɛ wɔ n'ase wɔ nipa biara ni asase so tumi biara ni asase so bɛtumi ama amanyɔsɛm mu dwurimudie ne prɔyɛ to atwa ɛnsi da. Yɛnkenkan adiyisɛm ɛti du nsia nkyɛ mu dunan Revelation 16:14. Na wɔyɛ ahohommɔne ahohom a wɔyɛ nsɛnkyerɛnneɛ na wɔfiri kɔ wiase nyinaa hemfo nkyɛn kɔboaboa wɔn ano ma Nyankopɔn ɔde ade nyinaa so tumfoɔ no da kɛseɛ no mu ko no. Anuahwɛ yɛwɔ tumi bi wɔ asase so ahohommɔne tumi bi wɔ asase so bɔnsam nam saa tumi no so de yɛ nsɛnkyerɛnneɛ wɔkɔ asase so ahemfo nkyɛn kɔboaboa wɔn ano. Anuanom ma yɛhwɛ ewiase adikafo dodoɔ no a ɔmo hyɛ bɔnsam ase. Bɔnsam yɛ nsɛnkyerɛnneɛ wɔ asase so ahemfo mu ɛne wiase nyinaa mu so ɔkɔ akɔboaboa wɔn ano akɔ ɔsa ama Onyankopɔn Tete Atempɔn no ko da kɛseɛ no. Bɔnsam tirimopɔ ɛne ahohommɔne tirimopɔ ne sɛ ɔmo bɛboaboa wiase ahemfo wiase amrado wiase adikanfoɔ no na ɔmo adua dwirimudie ne prɔyɛ na ɔmo ayɛ ade bɔne na ɔmo ayɛ adeɛ ntene wɔ Onyankopɔn ani so. Wiase adikanfoɔ na bɔnsam pɛ wobɛyɛ dɛn na watumi wobɛyɛ dɛn na watumi ate amanyɔ mu korɔ so abrɛ adikanfoɔ wɔ hɔ. Mempɛ sɛ mɛbɔ di ne Onuabarima Ken ebi a waa mu wonim ne yɛkɔ so wɔ wonim ne yɛ ɛsisi wɔ aman adikanfoɔ mu wiase adikanfoɔ wɔ hɔ sisie no sene san kɔbɛma ahiafoɔ aduane yɛdi no ɔmo de sika ne kɔ akɔyɛ topayɛ tuo ɔmo sɛsɛ dollars bebree ɛde kɔ akɔyɛ nneɛma yɛ nyamesom bra adehunu ɛnɛ wode monhwɛ na wiase adikanfoɔ sene san kɔde sika no bɛma nipa tɔ aduane de yɛde totuo de toto akodeɛ nuclear bomb saa nuclear bomb no wɔto baako tumi sɛ wiase nyina enti wobɛyɛ dɛ na dwirimudie a wɔaban mu ne prɔyɛ amanyɔ mu ntɔkwa amanyɔ mu bɔne wobɛyɛ dɛ na watu aseɛ wotumi ntu aseɛ. Awesɛ bɔnsam yɛ adikanfoɔ yi mu adwuma te sɛ ne woyɛ obi a mahyia wa wobisa nsɛmmisa a ɛntumi nsi da nsɛmmisa ne deɛ ɔhwɛ na mmam reda sɛ wate aso Onuabarima Ken. Sa isa pang mabuting pagkakataon na pinagkaloob po sa atin ngayong araw na ito upang Abio kada Awurade ase sɛ yɛsɛ tumi aka akwanya pa yi na yɛtumi apa Nyankopɔn kyerɛkyerɛ mu aka asedanka Nyankopɔn anuanom kada Awurade ase sɛ yɛsɛ tumi aka akwanya pa yi ne yɛhohoɔ nyinaa Nyankopɔn kyerɛ mo ne mabusua. Salamat po sa Diyos. Hanggang dito po na po natin. Asedanka Nyankopɔn anuanom yɛde yɛde sua ne nyinaa bɛsi ha yi Bago po
po tayo muling pansamantalang maghiwa-hiwalay, na po ay dudulot asa na tayo yɛntɛm sa bɛteteɛ no panalangin ng pagpapasalamat sa Diyos. Manalangin po tayo. yɛbɛbɔ wɔ Onyankopɔn mpaeɛ asɛdaafadeɛ mpaeɛ Ama ama namin yɛmmɔ Diyos mpaeɛ na makapangyarihan sa lahat. Sa yɛn agya ng Nyankopɔn ating twidi yɛn mpɔn Panginoong Jesucristo, ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu sa isang mabuting agya pagkakataon yɛda wo ase na sa oras na ito ay sɛ woama yɛn akwanya pa nakapakinig, sɛ nakapagsuri ɛnɛ da ng yi iyong mga banal na salita. yɛn nyinaa yɛmmɔ mu ntie wɔ nsɛm Liwanag, nsua wɔ mmara nsɛm kronkron ng ito sa aming mga puso. yɛda wo ase sɛ wo nokorɛ ama wo kanea hyerɛn yɛn akoma mu Nang nakabis na naming Yate. maling paniniwala kaysa sa katotohanan nneɛma bɔne akɛseɛ ne atoro gyidi a ng salita. Salamat po sa iyong kabutihan sa amin. ɛkɔ so wɔ wiase Bago wo kami nokorɛ nagpahinga ama sa yɛhunu kabutang ito, deɛ ɛtene nakita namin yɛda wo ase paraan at pagkakataon asa na yɛbɛkɔ yɛ ahomegye mu korakora wɔ wiase no at yɛhunu w'akwan ito sa awat tulong na yɛakwanya de bɛsua wo tenenee nsɛm pang mga araw na na yɛn nyinaa yɛatumi ayɔ yɛn wɔ wo mmoa ne n'ahommɔborɔ mu wɔ ɛnna dodoɔ a wɔde bɛma yɛn Awurade ng mga nagsusuri ng mesrɛ wo katotohanan, boa yɛn nyinaa tao namin nkanka wɔn a wɔhwehwɛ wo nokorɛ nasaing yɛn yɔnko nnipa at matiyak a ɔwɔ akomaso adeɛ no wɔpɛ bi sɛ at paglilingkod sa iyo. ɔbɛhwehwɛ wo nsɛm Alam mu namin ikaw ang may wika. na yɛn nyinaa yɛatumi ahunu kwan pa a Naghahanap ay ɛbɛfa so asom wo ɛnim pinagbubutan sɛ ang ɛyɛ wo pɛ iyong kumakatok sɛ wobɔ hyɛ sɛ obiara wɔhwehwɛ no wɔbɛhunu pinamamagitan po obiara wɔbɔ mu no ang aming mga wɔbɛhini no kapwa-tao. agya Kasama naming nakikinig. yɛsrɛ wo Sana po tabnan mo ng hunu yɛn pananampalataya yɔnko sa nnipa a kanilang mga puso. wɔtie wo nsɛm no mmɔbɔ Araw ay magkakasama yɛsrɛ wo ng aming makita mong ma gyidie kumikilala at sumusunod nyini sa wɔ wɔn kalooban mu mo. sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye bi no Samantalang paghihiwa-hiwalay. yɛn nyinaa yɛbɛbɔ mu Hiling na namin yɛsetie ama wo nsɛm patuloy. ɛberɛ a Po kami sa anumang yɛn ntam baa bɛteteɛ puso mmerɛ tiawa yi mu no na mga karamdaman. yɛsrɛ wo sɛ daa bɔ yɛn ho ban Sino mang mayroong ɛfiri mga yɛn ho karamdaman yadeɛ korankoro na puhi po ne nneɛma a talang kamay. ɛtɛɛtɛ yɛn wɔn a wɔyɛ adeɛ wɔ nipadua mu yɛsrɛ wo Ang kanilang wɔn a wɔdi yaw agya nahirap, wodɔ basam alam namin ikaw ang de wɔn firi wɔn amanneɛ mu palibhasa, ikaw na yɛnim sɛ bilang tagapagpagaling. wo na wobɛtumi ayɔ yɛn Makapag ɛwesa wo no yɛ ne yaresafoɔ kɛseɛ ng pakikinig at yɛsrɛ wo sɛ ma yɛntumi ntoa so ng iyong mga salita. na yɛntie Abutin mo po na yɛnsua wo ang nsɛm mga kababayan at kapwa-tao. Bahala yɛsrɛ wo sɛ kayo sa amin at ipatawad mo kae na duru yɛn yɔnko nnipa bɛdoɔ no ankyɛn kukulang at bio kasalanan. Linisin mo yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn bɔne ne sene ntɔ bibiri a yɛyɛ tia wo no kyɛ yɛn sa amin ikapag- yɛsrɛ wo sɛ te yɛn akoma mu tawag sa iyo. Nananalig kami sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn nyinaa bɛtumi asa afata ne yɛabɔ wo din ng lahat ng yɛn gyidie ne sɛ woyɛ yɛn agya a wote yɛn ase tanggap namin, lahat na wo na yɛn akoma mu mpaebɔ nyinaa hyɛ wo nsa salamat po sa pangalan ng aming tumi ayɛ ade gyina sɛdeɛ wɔpatie ɛda wo ase bebree wɔ yɛagye nkwa kristo yesu amen kɔma yɛ nkyɛn hyerɛne Naway tanggapin po natin ng walang hanggang pag-ibig at ang amamaayɛ nyinaa yɛ ne nsa nka daadɔ daa nkwa dɔ sumasa mga langit. ne yɛn agya nyankopɔn a ɔwɔ soro no Liligtas ng ating ɛsɛm nkyerɛ tumi wɔ mu adom ayaresa ne nkwagye firi ne awurade yesu kristo ne honhom kronkron mu
daatene atene antenetene neni yakuma muhene sesia ne daane dagina. Amen. Ang mga members po ng Church of God International ay nag-aanyaya sa inyong lahat para sa isang mass indoctrination o ng pag-aaral ng The Members Church of God International asafo returns from Bibiara by the super encourager ase anasi yababi siya ni radi Yesu Kristo emergency menyang kudipa yero nyinaa sa church na para sa ating yababi panahon. siya Kristo emergency Kasama ba rito ang Kristo pagbibigay ng church ikapo? asempano Ang church Santa Cena ma may yemre aboy? ayo Kasama ba rito Ekitusodo ang dutia ka pangilili ng hubiana Sabado? omeda diyo Doktrina ba konkra ng Panginoon wajimun Kristo tubo na anawo bawal ang afadiya ka baboy, hubiana hipon at iba't iba pa? Homeda diye eso ka Inanyayahan namin hubiana kayo aye ng Kristo isang amra buong sa muse taus-pusong aye tuwa paanyaya dia sa wabere na sana'y program pagbigyan ninyo mga ena kababayan mafufra ka kung kan kayo po huana ay mayroon Yanam pang wato nanasang waya na makalam kuma ng muso mga aral na to ay sa afro tunay ene da so ne se mo ba kayo wawa kuma suwa di Mag-uumpisa se tayo mula ubesiya sa September Embrace year 2021 Generali Yesu alas Kristo 7 ng Embrace gabi. Kronron na yeba paso September bosme da toso insia 2021 Abashasiye ayumre no nson wa Filipia man embremu na Ghana haidi abashasiye Anɔpa non duba ko menchia ekoma mu nyinaa Lord our God, please give us refuge. Free our souls from every evil. Grant us your grace and your mercy, and let us abide by your will. Pardon us in our shortcomings, and help us endure temptations. Shower us with love and kindness. Cleanse our souls from all transgressions. We offer you our lives, O Lord. We'll praise you till eternity and forevermore. We will sing and be gracious eternally. Give ear to our fervent prayers. Let our voices rise up on